do for what about why? I know papa serious that's. Mira. Bra, me pese me no fusu asem. Na ma krase se bi hu ade. Wo ba me no mienu na dedem. E ma de echi. Ade se wo ehu se mi fie. E na adubu fro ma otu. Me kwa ba wo de me kuma. Mira. Asema America me no wo beka no. Ehia sen ba bi a wo ko bia. Me fro. Mami kom na ofori ya. Ejei. Ni ameme ka no. Ehia sen ofori na wo ko no ho no. Me fro wanda. Obe no Any diem. Jana to santem we de ya ka wo. Oju fi so mama no so me ko ba bi no. E kwa na wo ni mi tu agina. Kasa. Mira. Asema me di mu susu ne fa yenya ya brabom. Kasa. Wudi sese yete yayi. Awo ya me ntimi mu bi. Na me ankasa ne sese me dana me sori pia bonte na me pia. Na areho ahye me ma. Yin de bi. Efia me timi ninje. So ni ahoto na oni ya me de me niji pa wa ahoto. Awo ya de ben. Awo mu yire fi ni na me na de ma. Sawo na uni bia. Ade uni aro woyi. No fasi fo onye na. Mitimi akota kwa kokoti sesi bibiri bi enso onan ya begu a. Wo so akoti jaba be tra bibi ni a ni eso. Ewo me ni ewo yen ense. Ebedu kina bi a me daba me su ha. A me frɛ me nua ba bi, ana me nua nana bi. So me sensuo ma me no. Na wo nua so be frɛ ne ba. Se wo soma no. Ho na be hu sa awo ene wo yen. Esraw. Ti sisi awadwe yodi. Wonu kwan a ne anima ekoso. Sese ye nyini. Yentimi ntime fiadi wa bra, yenya obia nsi achi. Misu so ma nyama ye ma ye bia no ne ade a me ye nyina unim ne ekọ. Na me empempenso ya na nanu madaroma omu nyanya bie. Me na misro, na mde tu anim ne se kopu obi. To ba kama bi wale no. No na bia na nyame ya adom no de wa bawo. Na nanu madaroma misro. Na ma mi na ye mpo die tu mpuma yi. Me yi de fie de bi ma se besie. Me no mi enu mpo ni hu so papa. Nko wa baba ko meka ho. Me nya mi ensa ofia. Wo kira me no yi adama so ntem kan so de operator me. Me simple ama no kra se o ma teku. Mi pesa ni me ni ma nti. Mi cha se abisi su be no ba mi wo. Na se awe di ma ya ye wa ye de me pacho mi ko ampo mi no mi enu kra mi hu so. Yi anya yi fro ade. Eja. Me die asema me gina so amena o kan me sanse ne nipa pe na sanka wonya ka kokko pomotam me sraw asema me ne wo kan ni ma gina ho mfiem na me ne wo kan asemu ni na me ko wa baba ko me kan ho sana wo se baba musio ben na ma ye musio enya musio wo de waka mate na me ma mu ai se me so de gina ho wo de me ko baba na me de kan de enu bi kwa na ho to me ko po baba ko me kan ho na me mu enu ko ne e da se de ye ba mi se ofia ene yi furu wadwinu to e wo me ni e won ye nse o wo be so la ka se mi nuaba dako enchiremu bebem eso wa wo de aja me kunu ba eninim se no momu yesi ne mi nuaba But you say, yeah, well, you're great now. That's actually you. Nano man can you see me go to say yes, who are seeing that? And I said, get one. Some ketchua. About yes, you see. What do you know to trouble, dear? Adam. Can you move here? Oh, Eja,
The patrol be a modino. Bana mu ya twi. From now was for our my boy, I mean to me, and your Benny Bino. And the any idea, yes, and only yes. Eh. Se somebody awo twi epoa. Modi awo twi epoa. Eh, me custom mamuntie. Se nananu maboa mama mwanya awo a. Nananu mo amoa mo se mo fa ensere nkrofo. Nempo so obi be wiase na so onwo ya. Obi onye bonyi. Okay di pa o. Ada obi nwo ya nti onye nipa. Awo ene wo yam. Awo ne wo yam na ya den. Mo wo ya na mo yam ya mo den. Mo wo tata we kwa ya wo kyerɛ mo. Me nananu mani die na me ti krom ha. Ene me kura ni die. Na sa munim na mo de mo asamba me so a. Me na menya mre saa o enti kokko ebi go obi anu. Wa cheda no what chief. What? Wo de wu mi ni mo se. Wo se na me wo dia wo ba be. Mo nyina wai. De mo nyina wai. Class for mu now. Na ka mba wu de ma wa ya wuti. Wo mo timi kan. Wo chi ku mienu no obo bu pote twiri di. Wato ma twiri a. Me awo de awo ba be twa me. Ama wo de twa se. Enta su kokko wo obi anu mo. Na sie jai fufu. Bese wo de fa kan ten. Wo ti ase. Me krom ha obi anfa me sika nya na kasa. Ama ti abotre. Na wo no me no mienu ne ya wo ekuti adon kwa wo de a. Ye mienu ekuti ada de me komra. Na se me de me oba bi abe ma de wo de nkanya wasem. Eh masam. Wo de nkanya wasem. Ama ye masam me say masam pa. Wo be shepa. Sekete bi me kwada ko. Akwa wo si kwa me be na so krom ha. Besin. Oba yire. Ba besi ka so besi nyam. Some fu akwa. Sa awo. Awo. Ona mu bu awo. Awo tata wo. A dear quan war yanti, don't you mean I at your channel? Obeba. I'm madam. Yana na ebe. Now. Yana na pi. Mpenifo. Mo ya de medim ho ya pa. Ti mulim nya sese me bara mo ba sore. Mulim nyansa. We ya ade eso be ka kire mo. Therefore, let's Mo sore nyina ho. Oh, na say. Mo sore nyina ho. Hey. What you talking about? Bi mo sore nyina ho. Mo sore nyina. Na si ansori, si ansori. Peta mu. Hwe we eye nyansa keto be etimu. Na naba. Ese mo sore ja me trase mo ide. Mo trase. Ya na kan de ne kwa so. Nya mamre kwa so. Ye tie fi ahi, e bi ni ya, ye nye bi sa. Ma tanu tum. Mo trase. Japan yi transo. Ye mpete mo tia sense. Wo hene fufuo bia no. Ene ne mra. Mpa. Eto onye o tobiri ne mra. Meso na kwata. Meso ne mra. Emi ese bu mpadinfo mienu o mapampo mo apai. Kamnim se mo wadwene. Na nso hu se mo ni ade. Se mo hwe ya me se samo mpani nie no mepa mo fra yi wia me di npa ofra be sadan. Na adaroma enye de ekuzi ehunu bi da ne mo ntwantre. Mo Openi ro kasa mu ye wote. me da asese okunu we yi aka. Ena hu se me pam wo ro hu be bi obede obekọ. Therefore, Owura, trase. Trase. Obi ma kwa kasa. Hwe. Pese me ka che mo se na me ka no. Se mo ahwe yi a me yi mo nyina fi. Na me di npa ofra ba. Openi. Wona me di buo ma papa. mi ana. Wo asa na make. Yo, na mi tie o. Na me nim se wo ye pani kwasa sa. That's your piaf. Mo ma ni pa be prepare ha sa na mo ye ba hai. Se ma ro ni o de bi o ni prepare yi fia no pai. Obi eni so be trans wo no pani fonti. Obi esisi akama. Dan sama no hade. Me. Pe da so ko so ban hade. So
so me ka kama bi sisi mo ka se menye mo ka se si edi masi me wa na ade bi tu fa me so me kura bi na agu eti mo to bi na tu fa fa sa o ma du ho ya o se me bu se mo pra ha me ni se bi akura bi agu ata ha eti mpampa nyina se o mo to am you want ya to say you want That's brand new boy den. O ma du ho ya hwe me pam cho mu ye mpanifo na so ye wo pani kwasia na kwala nyansafo no to No kre. mutiri mu apan na tsetse munum nyansa ena dwunu wafu ne tsetse wunum nyansa bibia muntie me na mentretre mo ese bu sa munyansa nswa manyina ja munyansa ho No kre. Me frɛ mo nana no nkonwa ye ntena so hwe na se ne yetena nana no nkonwa so nana mo ankonwa Ohini bia ne mra. nana mo ankonwa ete me ka je so ohini bia ne mra Sa. hey tie me se nana no mo ntia se obu nkume na me zo mo tumia me ba ya me no mbadwene adwa me no mbadwene se me ma be die kuya wo se mitimi ye yi ansa ni kuro nzo ayi mimi ye yi na be so mo so eja me ko ne kase na kwa ata na kwa na ho fa e bi kam wankasa tu po ho to ansa na o mai wadwe ho nana sa Ana je do be bu abro mo ngonta. enu na me kan Ne kwan so no no. Me no ya adwen. eja manu Nana no ho. trase ekira ma da uboni ni mo da wankasa ankasa ko bo da wuro Me. me ma da bo ni onko bo wankasa ko bo da wuro nana je kwa me ban say me se Bo mo ko do wura. me se Cha jo kita. ko bo da wuro no odo for the Yebe yebe no wutu ani abre wankasa fa da wuro na bom na o man nyina nko hye wo tetetem ko na anopa achakura no nkron no mo hia no mo nkomo edi o se me hu se me ma ye yie ansa na mo so ma ye den Ye ye. mo so ma ye yie Ne kwan so no no. baby wonya drei wo da de pokwa nkanye o kan tira me nana wo bi ni bi ya zo he ba ko ba wa anwene mo ho enu jam se me dwem ho ansa eye ye mamia me so me ntwam entimi ntwam ni nkyira mo aso maka mo tiase na o nana ye ti ase toboy Ya ti ase. toboy monye so moteto toboy hey Na ye kwan. Therefore, we de. monye so monye so Na se o de for de wo ye de senye. so what is say Afi ya ye de wasi akonya so. Mama beto mpanyifo a. Kasa bi se bi ye be kyekere wa mamre. Na ya kyere kwantene no afa so no. Wo ye de. Wa fom mra no. trase nese majimi me yakwasia mpani Se kan sa. minimi nyansa Ne kan no. minim nyameye minim benkum na minim nifa Se na bali de kan. mani afra hey abafo mun fa to mo sorry what's on van to sorry monye no Na na bali afare. me apanyo we say pay no money mama me go sorry to we apanyo That's it. no That's it. Adaro ma oyo penyi. Wunya je ase binim ya meye meboa Etia ma meye sure se munyina ye bebode ma na munyina ma bom nsem mo nsem mo ni se be bon Na na no kre. mo no me be Ejitum. okay aso mo Na wa ya di. hey they say me bowa me bowa ka se na wudi bem what say me ka chono Udi be. mo so na wa ya de Na wa ya di.
Yemra. Yemra. Oh, madam. Masuma. Me you say kasa. Wa hini ba ko person na kasa. Me ba makasa kasa. What Jimmy for? Ka be ja jo. That's ya. Yeah. Basi kwa kasa. Ọmọ fẹ́ yìí. Yemra. Wọ́n ní sọ Abuja hàn. Ọmọ fẹ́ yìí. Yemra. Ọmọ fẹ́ yìí. Yemra. Mom mu jira ọmọ nkasa. Therefore, ẹ kọ́ àdá hàn. Tí n kasa. Me man for ago. Amen. Wọ́n ní sọ mú jọjọ ayẹ dẹ. Me man for ago. Amen. Wọ́n ní sọ. Me man for. Me fẹ́ wọn nyẹ bọ̀ni. Me ne se say me di kuro so. Eti mu nyina mo hene ene hwan me a me gyina. Ye mpesa mo hu nyina ne se. Yeah. Awo se me dwire kwan me fa so me yie. Ansa ma dwene mo ho. Ampa. Obi ama na so mra ha. Mo bi kasa therefore. Ohni bia ne mra. Nana wa no hwam. Me nana kwata. Me mra na me de be mamu. Nana no correct. Na de di kan no. Me di mo ho ya. Papa se me gira. Mo ba hia nana no, ka mo nyale dare. Ka mo nyale. Mo hwe me mpanifu agyegyira. Eh, mo kama no tumo. Obi setting gon. Hwe. Opare na ase. Esa obi be da be hu nyansa. Ajari entuti minare. Open mu no nyale be na kwala dare. Tinwon. So so ba yo. So so ba ye. E ma besia. Ese mu dware. Mu bedwa base. Mu hwe mo na ase propra. Mo na ase propra. Therefore can no correct. Hwe. Be pese me ka che mo se. Mo wenya ade edi kan en de twatwo. Se me ka mo me hye me obi anyare. No fa karepa anasa nto pa ovemfra no mra. Mo tie se me ka che mo no. Monte do kala. Fe ma se me ka che mo ni se. Ekwei ye yakuafo. Ye nya dwo hofro bia se ye do ni adi. Emra me di kan hye ne se mo kona mo kodo mo mfuo no a. Nese enoba ne ba. Se ye bodie eburo banchi aduane biara okotu a emfemfe ba bia fa bra me fie ho. Come here. Mini ho atwan na memra. Me chem miensa. Die beye. Na mbawo se menye nipa bone fo na menye nipa banti. Me chem miensa me ma ba ko fa no kwa. Hey, come here. Come here. Wo die ba ko. Me die mienu. Me ne me yere nom ene me ma. Ene bedi. Nana no correct. So ya bomofo. Anazo sunsun fidie. Na kwa fuom. Na kwa kumunam ene so fabra efie saa. Semini wa maboa na ho. Me ba no apra ye beto na twene. Therefore no correct. Se ba wonso a ye behu ni adwa ma chewum yensa ye me na ko je be kase na na me nipa boni fo nti. No correct. Ba ko ma wo no obutu afo ngore. Na wa ya de. Ye nu aka me so be ni me. Nana wa no hwam. Ma na Jesus ti ana na kasa. Me yenu ya mienu. Ebeti bia ba se Adam no be ko empem no na bia o ma ko mo mamu. O ma bu o mo nsa. Mintimi no mo nya fe. Therefore no correct. Mo hunu se Hey, come here with down. mo amuai me na me ye mo hene. Eti mo nyina mo ye me yere no. Mo nya dina me kasa. Eno ka ho. Wo ba ka sia wo gina hoi. Me yere no mbie no ho so so. Eti ko ba se bia me yere no bia bu o mo nsa. Metimi atome nsa ma afrawo. Nipa ka sia bi no mo nya bibi sa da. Nana ipa cho yi safi. Nam no aye ma hwese de yesi tie. Therefore no correct. Se hwere ma ni gye ho a.
do wa be ka Nana da bi o mesno. nye di ma me ka Obi amadi. Na pepepe. kira mo se ahini en man koto e be to me kwatem en madi na mi di masa madi bio na nya kwada me mpani fu am change ha wo ba wu bia no ana bra me me ntokwala ni dim Ampa. omo nso ya wo mo dida no me ni mpani fu ba dwere ho se twa se me to mo dim fofura me to mo nyina dim foforo No. mpani fu manuasi mo bibika Tinkon, wo bibika. Dabi mini bibia ka. Basi ma kan ya ayasem. Tinkon, wo bibika. Nana mini bibia. Na na apri wachi. Bi bani mo. Nana Wo bibika. Ya me kan ya no. Say ye. odafo eya pa. Efi bie no. Me fo awso. Manu hram. Wadu hram. Odafo Me dase. mi so dase. Me manfo. Manu ato. Me mpani foto mu ni bibia ka. Mo so mu obi bibika na. Abo aje obi bibika. Kasema minti. Adafo. We dey nka mesre ni die kakra kasa. Kasa kwa abo aje. Na bibi ntani die no kra na me dia to nchen. Cheboy! Adafo any saying. Yes, I'm rapifu yi a wa hye o krom ha yi. Wo be si su yi. Adafo. Na mi mafo na tifi ekodu saying. Na mi makoto me ba nche twa me bo ode e. E dia ba ofie. Amu gunabu pen etu akwa mienu ani wo ne wo yire ani wo ma ye twum no Why be ma? Cheboy odefo aden me kwa abuaje enya dia samra no me di so ne e di so kira da me kwa abuaje me di so ne di so me kwa abuaje ona me ka chono Ya foso, wo be me wu. Me manfo ago. Amen. Devil Casamonte. Kwa abo aje akasa. Na me kwata. Ipete me manu hunu se. Yes. Aboje se. Betu ani ntuni. Ne se atitidi enso panimo jadodo a. Kedu nso efem kwa abo aje bra. Tubi bena wo. Mila no bekasa no. Kwa abo aje. na kwata Tumu ni kwa. Baba aje hwe nana we ye nyu besusu kro na eju so kro So Kraman. Deni sadia. Nenya borga ju. Yeah. No pray. Enne aje kwa abo aje ye. Mamu nyina maku. Obi enfanya suade. Di wo ho mu nim prenu. No pray. Abo aje na wo da hoyi. Enhye wanom. Aduani a wadi. Ewia kan ya wahu no. Enu ane ne. Wo kama onu tu. Ana wanu ham. Abrafo. Momfa no ko ba bia ebigi nsankura e kyere nyansa. Oman fe yie. Yebra. Oman fe yie.
Munyo so dem mote. Munyi di ye. Me so man fe ye. Yeah. Munyina munim die ntia. Ya beduru ha nwumre. Se munnim so a me kire mu se eye kwabo age. Ntini wa nwumre. Bi bodwa ma munyina mo wa kwabo age di batem. Mi kasi ye be hye no. Mi tinte so to fam. Enfa me tetire me mfa. Therefore no pray. Enu nti na kwabo age mu hu ni samre. Na ko se me si na wia. Ni obi ehu se me si na wia. Na me pito owu obegu no. Ofu se wowu ewu ya. Therefore no tire. Na ahye kakra. Wowu, mo hu se wowu. Kwabo age. So wasem ye obeka. Ka enipa nyina obi etio. Na fe de o menyamo. Anakwata. Bitio. Nana manu na pale me. Mo. Nana yankwada. Me da se wo so aro ne para wo. Me mama hu se de me ye eyensa na ho. So anu para mi wa. Ne tia me a. Me fa ho nya den encha wo ne. E kira ene den fiatem. Therefore, no one know. The important bow said, the mayor move for me, and I'm not a change. A Janet Sina also, and I won't worry now, will be a money in some. The most money home. There's someone, Therefore. Coffee Janabella. Therefore I don't tire. Afiye. Papa. Why I didn't make you here? Abra, me no man na ye ko. Ni ye ko hye kwa abo age no. Ma hu ho. Adenti. Papa, say so hu se me yo ba o. E no ba bia nso abadaye. Nti se me di mo acha ma akwa hye. Enipa me no mienu ni se wonye boni bia de papa. Me ntimi njina se wo na ntina manko. So wonye boni bia me ntimi njina. Afiye. Wo je ka se oba bia obadaye. Wa wo ahe. Papa me yo ba, me hu nsu ye de me ba. Afiye. Die me ye nyina nya sese be magimi o. Mo daachi mo nigie enti. Ena mebre. Abrante ni je dwanu mo odidi matam. Wo kasa tiam na omo nyina boje so na oni ho. Papa na me wo ho. Enso hu se ya obi na branch ni de yes a o. Ya o, ena mra na wo hye papa. Unim se mra na wo hye na mra na nye. Susu apa se papa mra wo hye. Papa na nye. Enti ya odi bi na odi yes a. Ya odi. Emra me hye empanyifo de omanfo nyina jatu. Esa wodi ye. Unim se wo ye me papa nti wonyintu. Papa yes a. So ukotuofo mu bode anade bia wo de ba
na cha miensa na mama oba mienu na fa ba ko a matisi papa yes ye fi ayen kwan yes anti yen kwan yen we ketwa ye wo fi ayen kwan fa mienu ono a obredo ne fon fa ba ko papa mra na hye ne na nye afiri papa uyimi na nafi ho obi ni wasene kuro yimi na ayam ya so oyo oba na ayam baba de senye semwa kama me ya chona ba ko di ba ko bankum ya di ba ko akodifa me twa na mu ama ni mo je tu se pram ko do pire mo papa ni o ene nye efi se kwan a wonam se me nam ko ma kwa na me fere edi boni o mo bo no papa enye o enye da di boni ni dia papa me nya madwere se mbegi din pa emu bi atwa mo wi ba ewi ase o je fe ni Yesu Kristo e ko de gofo do mo maduane adi obi yare ya no asane yare ye eni na enu nansa odi mfia di atamiensa o mo chiri ku no owura so bis betra je fe no bransam endre obi na mo no yi bonsam aye sai bi na mpeta meje mi didiri bi asate so papa enye we sa bonsam no a mi el meba etu wo tibi ni me nkasa saa mi mama ma no kwa tibi ni me nkasa saa eti so wan hwe yi a die ma yo no ebe yo nwa se o papa e na me yo saa bi ba na dai be me na she se ba na sita o ka eno baba na nkasa anya saa me yi na fi me mam that's the brother Roma miss slow no me de papa ye nenye ye papa ye nenye miss sona me do for sorry na ene ne nkasa na me ntwa poma ana me stem tintin wo wa no sa wo papa hyemra na wo gina ho no mu edi ya no wo hu enti me papa ye nenye ko na no tum na hu ani bo na na de ope bia ye be me na miss so mire miss so fa no fom so che o twa wo ni me pawasem eti be dibani wato na ka kwadai na polo me pacho ka onye me bada na me se fam na show nsem ye dia wo pemi hu so na wo di ade wo so wan hwe yi a de me de ye nkrofo no di ba ye me na me pacho wo hina no ote so no ansa na ba pe ba onim dia no oye kuro yi na me se fam na ne show nsem na me tawachi so wo pacho bi a fa ne ko no ka kasa che no an hwe yi a oba gye se nyem me kwara me wo don e bi si bi ani si me ni so ko me baba ya bambu afu ene me ni bi therefore mo so mo fa mi ko mo ma me so fa mi free anko mo nye ha therefore champion mo ya twenachi o so mo me trafem dan o so mo me trafem dan therefore mo wo da Anebo therefore ba Anebo therefore ba mo fa mi ko sia mo fa mi kwa e ma momra mo nya mo fa mi sia mo fa mi so no mote momra mo nyina fa mo fi kromo ya ni kromo ya fo ma obi ka chese mo ho ofe ana obi enka he mi bufu afu a mi difi ba bi ba no mi hu mo no mo ma bufu na kofo mo ye ma mo di mu ambo mi se adepa bi ya so ye hwa ade a therefore dia mo fa mo sa ma fa no me hu ma mani age keke hey nyamra therefore kasa mo no ade mo de jamu ye dai hey enye mfumbo asambe na minim bo ga me ka kire mo man ka de kromo aman na mo ye meyire no obi ni wa hihye ware ye sanumpo amu mama ne a e ma so ne e kira ene dan fi apem wo kwan hwe be pamo asem somo ahomo ho a ekuroi eye media dade wo no die mo be yira ebre kura aware na man hye no kura mu hunu de besi therefore no kra
I want to say, Jimmy. Me nimi yansa. Me yare. Ya du koko gubi firim. Ti me nimi je meye. Wọ́n sọ bẹ́ẹ̀ fàmù lọ́mọ yẹ. Dáfọ́ rẹ̀ kasa mu jàmú yẹ dẹ̀. Me kata mani. Miɛnsa. Me ka deɛ baako mmienu miɛnsa. Ne mo amɛyɛ a. Wobɛhu deɛ mo mpɛ. Baako. Mmienu. Ha wo jàmú yɛ dẹ̀. Miɛnsa. Pɛsɛ wuo. Oh. Moye ma mudi mu. Monye ja ho mu ja ho ye. O bra wadu kakra. Monye ji o. Wonam sa. Wonam na mresi. Abogo. Abranche no so ba wa no. Wo fere ni. Ka che ne se. Na temi. Na nase mas wate for ano kakama no hey come on for ano kakama no go for now let's say peche ya die no me ko de nwaye mama me ko asepo me ma sanke me bufu me yire no mienu no eye bi aba masoma won ke bo nyuru no nsia momra ne mo nsenka mo te de meka che won mo so bi ba mi ko mo so ma mi ko o ma je efo emre won we ani kaso wo ya danara wo bi rabasu wo kwasuru ba foma wo bi rabasu oh ho ho ahini ya wanya me no di mo so saka biya so mu ye Daddy abenu be ya de frawo me no na de da bi ne me bi ho no mo a ada nya me ne wo ka ma wunya ntia se be be o ti ase pa de o ka ye bi ti me ko maba o ko he na aba na de ada da bi me na ma ka ta so ni ya na me ne wo ka me pesa me no nyamra kakra ma me na se ba no ka no ehia pa na mpanifo si a woni twa me me ko sa ye nkasam no na me so me ne wo ka ne ha no eno so hia me ya wo yere me ya wo so me ya oku to me so ko ne ko so me wura me sra wani di me sra pa ti na me utie ti a ye ti ha me ni je ho papa ana me do won so pa wo makomam tele me anso me do wo no sa ko so ana sa wo firi mi nsa ebe ha me papa me shrewa me shra de kase e wo wiase papa bibi be yeme bibi nyewo na ne wo keka kɔ no bibi nya be yewo kasabenti wo da kasabenti bibi nya be yewo me shrew woni se me nim be ma bia ka ho eti me pesa ma shrew shrew be ha me yie me pesa me shrew miura asema me pesa me no wo ka ne nei ani mani breka me ntam kase na me no wo ka ya me fa me sraw papa chance me si so a me hu wo kwa ne be ma wiase nyina wa ne be ma me nimo eti no me sraw ense sa me shebre allo me sika sa me tie no me petrol ko di me ni pedi ko fadin ni nyina be pesa me no wo ka no me sraw na nansansam na waye mu ma no me sraw ani di papa me sraw you firim ayi fiensam no me sraw papa e body no ti akonya so a o he body o ti akonya papa so a me mpese wo di sai muchio no ka akonya no me twu free mira me sraw pa sanse ohini ni trim odene eni adwene e woni trim anya papa wonwini nipa ho ensuo nipa no me sraw ye nyina yete ya ene wo kwahye wo bia ni mu no so nipa da sane na ni gusu ya gani no odija tu ni mu ehyi nipa wo kam gra ye nyina yete hwe ya wa ti sei me sraw so wo anyi wa no amfi na sammu no ye na dwe so obe ya obibi a papa ebe ya brafo me srawada ani diem
oye ani die mu a unu se me ne abusa pani me na me so na nan sala me ko tena ko nya papa obi anim owo ni na nan ma uye ko wodi tena ko nya su bi obi enu a wodi se su ba body we fruit aba enya no no kre na me se ye bia wodi e wo no oni so ya branch e tena so hwe su ba body wodi wo kro ma no wo bi me ba wo kata man ka bi wo bi ko do defuo na mu no ba ni ade no okonya di be pepepa won che miensa no fa mienu mrawo ni kwase efuro no no ni di mu obi akoyiro makonya ne nam no won che miensa wo wo mienu mra no no ni mu ni ye ni kwase efuro no ehye fidie yi awo a ni sunko mira ene gya no nso a ni sunko misrawo aya memuo wo betena so no wo de daw fam misrawo buame na me nkomanim buame na me nkomanim wo bua na wo furu wie no eho na wo kira wo se wo kokuta pen eho na wo kira so wo nim nyansa eti ni nyansa na wo de abetena so no so wo no nya adwena misrawo papa me preso ne sorry ani diem me ko kema sem papa suba body wo ye jojo ama na matia mitia se me fa me sem mi tina mi so ana wo asa beta pracha unya wo nhihye mu ade wo pra body sisi ai na na so mu a ato asna na tempano a obeto mo na ni santi me de pie ma ne ko hu ku no ato mo na ebrebe ade nti na me amede me hu ana wo bidi no ado na fuo uti no ba de beba no che miensa na bre mi mienu bia wo bomofo bi wo ko yiro ba ko nya ne nam hwe na sai akache ba ko amede me fia ai iche bo miensa na me di mienu ko ba ni trisu na pampaso Itisu na pampa so na ye. Wo di ko ma na wo we yawu. Yawu ni sisa ni ma ni na. Misraw so to ko fa na fa ni nyina bra no. Na sa no ne ho beto ye wo krom ha misraw. Krom ha ho kire ko so ba nyina miwura. Enya fia ha nko. Ana wo se etu nya na abeko wo be ko age o ma ye yo. Wo ma na sa no nti me ko ana sa me de me ko akro twa so kra e be ya sam da ho ma me. E be ya sam da ho ma enya sam da ho ma me. Ade nti na me no to na me hwe se wo kwa yade ade owuo be brɛ wo. Na me ntra se na me hwe na wo anfo owuo ne mra. Wo ni wa yo ho he body. Awo bi ko so na so bi etimu so ko asɛm a. Yedi ma me na pa. Me sra. Oh na na me ba me sra wani die me sra. Ba se me so he no. Oka boni a meka bi akyerɛ no. Miss anka bi nkyerɛ no. Anka bi nkyerɛ no na yɛ dan. Na yɛ dan he. Ewiase bi ahomatenten bia wɔ na wie yɛ. Ye dia me me. Ahomatenten jamu mi nya no no ɔnyɛ ne o. Me de mi nya yo na bi nya ne me ja wɔ kyerɛ. Me ne me pedi fo be ya kwa bi e be fa so turu no. Ana obenya nsakra no obenya. Ko fa so me tran so. Akodwa no so. Ni na nan ma ewu ya obedi ade. Just add not here. Efi. Anya she. Me see ehwe. Me ko yi makra tie ma me chebi esam ma bi no. Hey, Nimo. Now, I did a swan. By it. Super, I don't know. Hey, Nimo. Who saw that for say? So, call from Kutu, a piano. Fabulous. What's it? Who him, Matty? Minimina, then I wouldn't get any coffee. Ah, Asafo. Wait there, someone say, a you look at me. No, I couldn't do a woman. Bush, say, me a cock of a minion. I shall phone a catchamino. Ye, Yana, so tea. Send the Bioduma Udiano. Oh, never come tomorrow. Who? Why am Mustako Kwanansi? It's opportunity to do. Nadia Bamo, therefore, she may be a commenting. Okwa fomwa no tobacco no to menu na dia be sa na tete one wadi me bo na na sra fo oh franco thank you sir let's say the tell say minin kai e bra so se semika enti me hwe se enkura no so e kombedi wo me ntimi hwe me kom ne nkura no sa e na me ye ma bi se ne me bo hwi ni makopi menu na me dia be so am so na no ma bo som fo so da wuruma de me di nka bie so apeni sa kete sa no me fa yire no kura mo sa da we pasia. Oh man, who has not therefore? Oh my phone, who has not therefore? Hey! Huh?
Matthew de Biawati. Let's hear the Oko, near the Cocho, therefore, Oko account some for natural. Hey, what's how you're going? Ugumani mu asfa papa. Hwaduane mama wudi. Kesi ade kesi so wonye bi. Ne nkofo bom di se me hwe oyi. Hwe onuanom na ye ka ho. Obi a yakese. Enyati wonko na mama we. Na me so pa o. Oso. Sa na obi aka kire o. Da na ku efie me bono so pa. Ti se adwuma ba ya se da bia me transe oba beda no matia so. Na mpa cha. Ti me hu so mfa so bia. What le be ka kire o. Da fo mpa cha mate. Munyana. Ura sorry. Ubunku tujua hasi. Ubunku tujua. Kabu kutujua. Jawa ni mkaka. Asem. Edi asem. Ana. Loko, kwani tubo bia bi. Kwani tubo. Therefore, nimo ya nyamo ho. Nimo oto omu. Fo buo mawo. Nimo ani tu apefie se emre wo kom ha. Sorry. Sa o kan ya ampa. Nimo aya no se kwaku ananse. Sorry ana okwa afum. No akotu no ba ye ba akopɛ. No de befie no abenu ano ne ne ma no adi. Na me koti a. Wo se wo no. Hwere nim do. Wonna ono na ekotu na fuom aduane abenu ama wo therefore to abedi no aye sote tan wo de na wo ka enwa je so betumi adi bone potomu manim enwa je so betumi adi bone onipa ehu on se ene ohun ada ho ufra se tu ba ire no mfi bosumi si nana wada ho kan kwa nukura wonai kan kwa wote professor meyine enani nansa ana me ko ma me no ba nim ko hunu se me nko fie ni bi so apai ana me ye ma de se na me ko he nti na no pai na me so le ya me fa me nkrante se me ko na makọ akọhwe ba yan ti me ko ye me bi so no na na obo so mfa da wuruma ene me simu mienu akese pa mienu na me so we de me mfa na me ho na me mfa nkoma me mayini na me tumi no ba ye ni nyina na ti me twa maburo ne bibia wafo mu nyina me nyina ba na nani na jinia wo pe na wo yinia ope wi a na me so me ne mema ya be fa dia kana ne ya de ko enti me nam kwa so na me ba na o na maduru me fie hokura wi o nana ena blafo is eduru se ma otofo therefore me kwate a ni mo ni jabote ka se enya wo no ni mo ena e ko tafo etum ndobaye abewo ama wadi no ayi soche o ka ta na ye dun sokro bi na o ka tell wodi ani yie mu kura no uko tu ba yire no we ahe emi kafa bra ifia kafa be chim se dana no ba me be chi afi na abo ana afi na abo adawroma enu amosomfo adawroma abo kama tinu ba be chew ya to hwede se abobode a na me nkutum kan ne ma wo ye ni sa nana da nimo nese emra na me hyeye no nese sa me kase na obu mi sa me ya boa bi nana da nana nse sa ya da kan ko wote kan ko mo pejomu de tia ni se de waye no ewiase obi yam fo so a asotwe de ma no ne nka efo so ahwe mbi esu nyansa de waye yi oye ni amo ho se man hwe yi a obi abefa kya kutu no ba yakọ nfi akodi a mi hunu hwe ebere kura asase no so ye media nti de waye yi no asotwe de be ma ho ne be ma obi nso afeso e dia sakra limo bayira no mama kwan de akọ nana da ase ne fi na ekuri ka snipi eri suwa ni se
The best son, who will be. What do you make a child? Papa, And I wouldn't go. And son, and I should be. Yes, Papa, never tell me about it. Papa. Papa, Mr. No go soon to the side. Papa, or you for him, or you for him. Papa, Mr. Papa, when you build. Every year. Mention I know you will be. Papa, no, I'm ready to dip him. Papa, Papa, what dog? I hope my basin, Siano. What to buy lady me? Papa, we dip him. Oh, you would have patched when you build. Every look at her. And you never patch your man. Which one? Oh, you build. Oh, Mama, continue to tell them. Sorry. Obra, continue to show to form. If I'm a touch a man. The sea best sending. So could draw some out of what? Ongabakoton, catch on, say. Send an aquatadi of a million yagro. It is a more foot to be a. And I know that soon be a. Almost soon more Tiasia and Dia. Woman for woman. What just one make a. In what I say, Ununyanko Ponko. Mufaronko. Peter Musali Salimasi. Hey, and that's what's the name of Quambeso? Ukuni ni mo. Ujize ukunu. Intine ememme wo okuri mu. Wanye bia amfase ni mo. Ogira hoyi. Isu dompe. Sakra mahaba. Na taso bodwe. Enti odi no be kan wa. E de atenka na munya. Ah me koku na firi ho ho ato no. Wo sa be pa cho. Mo bari ko ba me ho. Nana me. Yo. Na faction. Enne. Obe firi wias. Nana me sro. O ka se me bia me bo odwa no. Mani be to wani. Na me kan se me yire no. Omo nyi nipa mo so se sew. Mi ankasa me no oba o so sei. Enshi anada. Ndi se ned ebredu. Na se ni mo kwa. Oba media. Me no beda. Peto. No beda. Se na ho se me die. En stresse bia bibia. Me no beda. What did I catch on? How could them on? Nana me sro. Nana me sro. Hey, Saronte! Nana me. What, sorry? Hey, swat so long, me didn't know one more capital. Now, where more corner? Peter Mugatin! Peter Mugatin! I get any money in Sadia. Why is a clamamba? We know that you will. Sorry, be here, sorry. Trevor. About your local one. No conwedi. We can see our mammy. A person I can see your maybe for here. Munam making your team. I do be a me quite similar. A brown Nicasso, a brown way, Yendi Casso. Oh, Quate, Venture, ye beba. At you more deep a prepay. And ya ship a prepay. Why there? Won't you go? Bayan portray. Oh, Emily Casso. A prayer need Casso. Bibi, I want to say, when you may want you go. Bayan portray.
Oh, yeah. Ah, we are coming. Hey, kwano tumo. Hey, kwano tumo nte. Afeda usu. Ah, ubedi diama na efo di binti. So wo di ato. Adin bone. Janu matimi akọ. Janu. Akwe wo po. Ebe ma ni mo di wo. Akwe. Wo be. Ano na uwe. Baenti. Ele não vai ser. Boa, pode ser. Baenti, ele não vai ser. Nani abra odisa. Enshemu ni hia pa. Adai, wo bia me no afrefo mo aba wo hu fefre. Wo ya mkomme ya banyina wo se komodo. Ame mpedua ne ma woni na wo fansuo bi nwo ho ansa me wura me sere. Wo de me koba ma didi, me koba. Me wura na dia na wo ye. Mami komra. Hey. Sasa yin fie ho no. Sasa ne kuruma mpenefo mu hia yin fie. Na ne yin wo. No, papa we pa wo bia me no fo mapa. Ya banyina wo se komodo. We pensuo bi agu ho. Na wa peduane adi wa tupa wo ho fefre. Sa me ko hia mu. Edi hia mu. Ese mo ayi na ye mutia okoro ano. Se de kwa ta kwa no de e faso no okoro obi ani tia. Se wakoye no kan obi nkabi. Oh. Ya na mo fa fun no bi so kan mi na mi bi tia konya so. Ampa. Embra bonia. Ensem fada ana wa hia mo mani. Okay. Bidi bu okua 40 se me se wakotua ndo baba. Utimi chem ye sana mo yenu adan. Se be. Uko yu namba. Hey, utira de kwa wojiri ni afuru nsem. What be that? Isa se tikro ko jinanti. Ma keka ka ye nyina no abo a. Ye mfa ko adwo. Obi en kire na dwen. Kwako e be fa so ni be bu ma no ye ho beto ye ni me de me hwehwe. Ni ebu chapani se so family se ta wakra na ofuni egu. Yo. Mo di ka we de ba woni subai. Nko. Enda ma ka fresa ni bi sia. Enda ma ka ncho. Eye ma ile fia mi ko fom. Oni ne ile bon komo no. Microphone twaso na so ti ya bisia emrabo ni awasha ma yewukruma no ya hwe ya da ate be ayen se me mani tua ye ni ya dwen mu da ho no ni ba se da bobo amani ti to bi enkyere na dwen kwa ya din be fa so wukruma obi be nya hoto awie enyan yesi pampa kwa da na wo di echopeni ni wa akwara bi so de na be ma so de wo nsi aso man san wa ham atede o si ye kwata duma wodi ye eje me ku ade am si mum ye ntuno si ye tunu a woni tu be bi ade oh adan so wo ni na paniti aha ye tunu wi a o tumi bi a o de ba ba ji akrante me no ya ni makrante na makaye yo ba ji da obi en cheche na de me fa bo cho ambe wo ze tunu ye sande akọ etu no so ena fomu papa asafo yi ankom be boya me atuni
wɔn nso wɔn soso na wɔde wɔn twa wɔn ne ho ahyia yi a wɔn yɛ biribi a enye yie ɛno deɛ nyɛ den mese wɔn fure ni so ɔbɛto boaboa nkura bi a na nasi bi so kɛsɛ obusam sɛ ha kwan bɛn ɛjɛma no na kwan bɛn ne bɛfa so obetu no ada nipa na bɔ ɔwɔ no kyɛn no nipa ne nipa nka ko ma ni ɛjɛma no eduane mu abusane a ne wɔn ne twɛ nyɛma wɔde ma safo yɛ kwan bɛn so na bɛfa wɔn bɛyi boa wɔn ma otu no o de na na me de me ka sei kokomuti yɛsan ho a yɛntimi mɔpɔ nti sɛ ayɛ yɛhyia hɛ mu me nkɔ ɔmankɔfo na sɛ ɛyere pa so a yɛkɔ ɔmankɔfo hɔ a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛka biribi akyerɛ yɛn dukuratura do sɛ deɛ ahokyerɛ ne atete yɛ tɔ mu no ɔmankɔfo no ne twa nti mu yɛkɔ ɔmankɔfo ɛbɛkyerɛ na wode wɔn de bɛtu na bɛyɛ yi na manka bi yɛade bi ɛyɛ kɔ deɛ me nua no ka no wode me ne yɛ adwene sɛ ɔmankɔfo wosua panyin no ɛsɛ kɔ ɔmankɔfo sɛ deɛ tie bia yɛkɔtɔ kɔkora yɛkɔ no bibia mu wɔnim deɛ kɔ so ba ɔma mu yɛ nyinaa ɔmankɔfo ni nti yɛde asɛm kɔto no nim a ɛkwan bia so ɔbɛfa sɛ yɛbɛtu no sɛ yɛbɛku no miɛkɔ ho no nti mefoa me deɛ me nea yɛka no so ɛno deɛ ɛbɛkyɛ dodo meba wo ɔmankɔfo kora no ɔno sɛsɛ na deɛ obi nhyɛ ne nkuro no adwene papa sɛ nnuane no ɛbɛɛ di bɛ wɔn ase kurom obi bɛyere no wadɔ no afuo ne no bra bɛba na wotɛ kɔkɔ kɔfɛ aduane no bi bɛfia wokyɛ mmiɛnsa na ma mmiɛnsa saa susu yɛ no wɔde ba wɔde abade wɔ di yɛn ɛti sɛ kom ɔmankɔmfoɔ mesrɛ mo akonnwa so yɛde woma mo mpa wonkyɛ bia o yo wotena akonnwa so wɔnkyɛ yɛnhwɛ ma no soso ma mɛfa yɛ nyinaa no mu saa no mo aka deɛ yɛnkɔti ayi wɔde sɛ afram ɛnkɔ saa no mo aka deɛ sɛ no ano no mo bia ntena no ndadeka na wo deɛ wo fori deɛ mesrɛ wo ɔne soro no bia wɔkɔpɛ dɛ ɔkɔbɔ nyira maneɛ wokɔka wɔ sɛ meyere ne mma matwe ma so woka deɛ kyɛn wei nti ne wo korɔ yɛka sɛ bɛhyia ha woba ntɛm nti nam sɛ gya nkuruma di nkuruma a wano ɔto yɛ yi chobo yi ya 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 Ago Rana. Ago. Ọmọakọ́nfọ́. Suwa dada suo. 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 Ọlọ́pàá píapò. Suwa dada suo. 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 Suwa. Ai! Nana brɛbrɛ. Alagayo. Ajako. Munemme. Brakune. Ajaku. Ai. Papa. Alagayo. Ajako. Munemme. That's brɛbrɛ. Makwabo. That's brɛkwabo. Ejebuso. Ewanso. Japani wedi manu. Nana wedi butua pɛni na megyina hɔ ameka sɛ. Ebaya ɛyɛ asɛm bɔkɔɔ koraa.
yɛne ayɛ hina odi kuresi wada wo ma wuyi no ma ayɛ ni sese kɔ na ɔde nam si nana ɛgyɛgyɛ bi a wo nae no ani tua no ɔhini wɔde nam sa kɔ abɔde so ntina na ɛyɛ obi ayere no ho akodo no fu anya ne no ba papa bi no ɔba ne yɛ kyɛ miɛnsa ne amena na mienu wɔba ne wo fa yi no na ne bɔl so pɛ ɛsɛ ɔkye no to no mɔ na sɛ wo kunu sɛ oni kunu wobɛhwɛ na dwaayɛ na wakyerɛ obi ɛyere na ne wɔn nada nipa da ni kan wa me asoja hye no nana apani si sɔkɔfo bɔne wɔhyɛ nkɔm sɛ kuro bɛsɛe a ɛno ahwɛ a wɔne ne bɛdi ka fa no so ase ɔtumi bi wɔda ɔma yɛ baayɛ a ahwɛ mpanimfoɔ no wɔne ayi anye mpanimfoɔ mmiɛnsa ɛna aba mɛbo amanneɛ na hwɛ ho biribi ɛma yɛn ɛsɛ deɛ ɛsi kɔ no deɛ ɛnyɛ yie ɛnyɛ wɔda ɔma ɛbɛyifo mo kɔma no tum ɛberɛ mo nam kwan so a moba no ɛna abosomfoɔ di masɛm a mode bɛyɛ na saa wɔ hene no a tirimɔden nipa no wodi ne no ɔte wɔ no saa wɔ ɔhene tirimɔden ne no ɔte kuno yi so no nananom mo se ne ho ɛyɛ ɔmo ahyi na wo ne ko amade be fa so ana de ehwe no no oni twini mu pa ma yen na mo ne bibi na no yenim je so ka me aka sabatu bofo ama na ba ne ho se omra maso ye so na me ne wo nsem kaya bi me hwe wo he yani mu a wa ma wadana mu di agro wo be hula sai awadokwa wadokwa wonemme wadi ni me di agro pa no wadi ne ma asema ya to na odini mu eti bonkwa me akata metutu me nai adi aba ho ifie ho ane edi ayi no no mo ko da me se mo ko bi atra na ma ye ane na obeti me nka na no be mma ba ho mo de mo ko me ba ho na me hu kwa ya me de be fa so ana mo ta mechi that's a powerful that's a that's a anani kaya o anani kaya Ajako munembe brakune atiaframa akusika ai popo munembe ai tuna da suo abusafo mo mi anka na sesele na wa mebufuro afro mi yawo aba ade o yen ko ani woni ho an ka sa me chen ma sa okunu ko afia na ebo chen ayi fu pedi fa ba ko ebi anye sa ho kire kan kai yo aba be sa ko yen fa o kire no ba mi nke bi no nye busafeli ana me sawa na ko fa no bi dia me fa den akwara woni no wa ne ba kwa abusia pani empanimfuo mfacho muntie mkakra ada na wo abusia pani bibia ya betrase ni ye twen nana ni beduru ha na wo kasa tia nana na wo kan se nana so ba no mo a wontimi nkasa bia nana ba ko no tu yo ya da bia nyame de eso ya nana no maka wo ba bia na utana na chi bia na utana na chi da bia me nyasa mtana na enya no wa woni kasa me na wo ya de but nana so ba mo so muntimi nka na me atu wo ka ai tu de ye be mra wudo no da sibreba nana friend da fie sibreba ko uraba ana tutu tatai nana no therefore no nana mo so ye dina wo sise mo kunyansa sa me ba mo ba so mo ya ade me kamfo me mo muro muro ye mo se na mo se da mo ja mo nya na nya kwada
Nana Yankwada. Why he never cost down? Nana wada ma ya wo. Opani. Nana me. Ne bu sofani. And now you be kan ho atam kire. No smile body be. Kizim patwa di odi mfia. O me fie de kwani mu kakra fa. Na de na wono yire na wo. Sana me yire da na do anu aka na ya ase atwo. Me da anu aka na ya ase amu. Da ne mi sa ase mu kan ni tu. You je pieto. Una ya kwa ya sabia. Dobra. Papa kwa pa no ma na bibi duro ma so. Na wanka sa wuju hu di so wo ho. Nana se. Jabidie. Abama jabio. Satura da eba. Wo ti satai. Jabidie. Wo ti satai. Program da wo baro. Kasa prefo. Ye ni mo ti obia ni wo. Obia ni wo. Jabidie. What's happening say? With you. Nana no mabos mo asasa me kan chew. Se tutu asem ene mumu yede na we ne ko ma no. Jari. Obie. Nana no na so asasa ka kire me. Therefore je nkwada. Nana no mabos mo fo se. Me kan chew se. Enkofo yiri no mo awudi ni ko mo nyina no wo bo so ate no mo do mani ahuru hey nana one o nana konfo je ho akom na wo kom no akom no nya na babo obeti chiri kuroi o ba ina kuroi wo ho enne ayi usa kom etina na mo tibe so ma kan kwasa sam se nkyere me no nana so beti ni de kunya na o na be kunya ni mo nana so be ni ire wo na se me kode ni da ma e bone unya bone nana unya bone ya se bi twempra eto ntime ni twempra ye na se me nana me kode ni twempra na ma tin bone nana unya bone era ko fo se bibi yo sama fo bradi e pedodo nti se ka ya me na me du be si so e ko mo men wa hia me sa pamo nana na kasa Nana wo de to boss kakra. Nana kasa no kasa me se wini mi do de ka Naboko. Ebi aka kan nyina ne nya enyu adanse. na brebre So your smartphone. Your smartphone. na shelisa me kwa na chai na wo be hu Nanama. Nanama. Trust. Nanama. Wo ya. Ah. Fiti bese na nse ni ne bia wo. Ti sa dia guso. Mama. Nanama. Edi asem.
What you do them more? If you are looking at the big crowd up, so the people are mad. We are Franco, the people so Franco. I didn't help. Huh? To tell Mokona, we are naturally crowd up and say, baby, now yet. No, now. Buffalo. Now they didn't answer. We waiting at Chimako. Maybe I'm not going to friend Yadi. Let me Chimako and send me a Diana Mako. Maya. Dear Benny. Sanyaguso. Hey. We are it. Nothing. Me what the crop. Mrs. No, no, Nancy. And yes, I am one of you. I am a bassa. I want your bassa. So, I brought you on the zone from no mamma in Sibia. If you've been an hour with me, and you do be a one. Why? Good about what praso? And then more dear no. Change, who have do it here. Me baho. I didn't know yellow. Next year, some of me like a show. You're not for him. A cray and no dear. A yamin and I'm not sure cray and you go for some number come, never said be about catching. When you come over for the 4 Guinea, number be a more coming home, Sam, Tomona, me fama, and go for them. The better catch out say. When you to be so coming home, Sam, me more quite a common crazy. Nana, the own pet and a book. One is sorry, what's me better than a mother so 4 years old, and the Cadia would be now. Hey! You mean you said it? Hey! No! Hey! No! What's all about Kanyamo? From what year? Mr. Bimini said it. Shall Hey! Musamu! Shall And never what's in the head? What about mine? Shah! We never move! What that's so, but to me, you must do. I'm bad. I would have a goose. What's up to me? What got that? Man, fetch your fish to the man for you. What are you calling me? Me like I said, Mekuno. No power will cook a biaso. Meku. Who will not be a man? Catch out. We live the car. We live the car. We are not saying you know. I don't know your phone. The devil. I give you and you are no here. Never got him. I know what you. Oh, you must have much I done. Who's on my
Oi. Ma ganjao. Por mano. Mfumbu dia msika. Alagaza. Sha. Me kata mi cha wonne. Na to ba so wiye. Kuro. Wo to mu ni e je wo fa so na wo tire mu. Ma wo se kuro ha me waro. Woni nye ho. Eti me ele. Me kwa. Na ti me kata mi cha wo. Kuro ya fa ba obo. Abidi se batutu asem. Nyankuma de niam ne niam afo we kuro mu ha. Mimi tinu tse kuro ha. Na me kwa. Na mo to me kan cha wo se. Wo babire atanu wu. Mime wo babire atanu wu. Mime mine na kwa chama bre. Me kwa. Uko akokoi. Therefore, trawa ka be wonu se so. Mi poku na so fi akokko de no. Mo me ko nam se hay no kwa mo me ko. Why? Yes, Nanama. Bra. Yes, I'm going to bro. I want to ask Mrs. Yammy, Mary Pedro, be a question, so to myself. Who know any you don't know answer. Why should bring your limited ya around here? And Hey, Miss Rowe. Miss Rowe. I brought you a bonnet. That is a miri. A bear cover which means you need you. You know, Mammy, do fear. Aday. So I want to will put a few good damn horn. The big account said the almost war. We said the almost war because him was war. Mrs. About him, did well, fear, no pay for them bomb or not being foot through the idea. Google Fiama, and then walk right at this now. Yes, I'm out to fear say, you're not a part of Tommy. Usuna jawo ni kakra to no ti o ti suti intention no enye ono suti atia no maybe na suti atia no ono me de hie obapa adai bisanza me bufuno me funo me me twi me kwa die nim se moa mpo makote tik ayi kafempen bi abesa basa susu minhunu o ti akura bi nananu na ho so ameka wo mu ame na akura ya wi so wo mu furo ana se bo tia pa na akura ya nyu ya sanye me mfi ni kura wani abere no odi me hade hey la na nsa manfo aya de eja oye no ho adani o Wanda. Na ni mama na be shedi sisi echi na se di ko tojo na be dale ko. Nye mu bia. Na da wonti ani bo. Me se wo yire ne ho ada na kire se. Na na won samanfo da wo ma, wa fa afuro. Oh, ja. Abrati. Me de of afuro de of anda. Abrati amu bi na ha me ala. Anya mu. Se bi ye na de okay de nya no kre. Me me ensa. Amaka je se akora na fa afuro. Wo so me boa. Abewa. Me manyi nsan. Mimi anasa abasa ne hwene. Wonyi mampa. Ai. Wonyi mampa. Onye bebo so ekwa so miru kra ni. Na namba be shemachi. Me hiwachi. Dabi shemachi. Me hiwachi. Dabi mo shemachi. Dabi meti me no. Asam na bompisa. Fibe ko yi. Me ma mpu kra me prepare fia. Me je dia na. Onye wo. Etina mafia di. Etiafue. Asa na nyi se. Me ko yi fia ko fa dawuro ma bo dawuro se me se yire nyam. Anya abotre ka. Dabi na. Nya abotre ya kakra asa no wa. Ni je bia mu na te wo sei. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Abrewa amanyam. Abrewa amanyam. Na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Katrika dom na de wo mu ya wo hwe me ho ana mpe. Ali omu ye omu wana etumi susu samiti mi anyi se akokura mu se ho so ya akokura wo bo aduma manye
Wodi akokra ni. We ntina me ka se de mo ye no. Hwedi ye mami ho. Cheku. Adi asem ko na wo ye beka na wo beka kyemia. Efie wo ho kunyo ho. O me ntan wo ka. Odi me begina ha sei. Nana, that's bre. Adawroma, edan wasontra. Na. Odefo na. Nipa ye kan we de kam no mi nkomo. Nipa ye kam hu de so dim se o me marenfo. Ebe me ko bia mnom na ekọ. Me jomudi. Masem bi nu afro mo nchan kwa bontrenda. Ni se de oba ugimi di oba beka sekoro la sem. Kasem ko chem. Asem ni mfiri nkwa bonten. Beka ni e wa ha ye ati. Dina na je so bia nti. Chicheku. Mnom no na awia na anadwo. Masem nyina gu mutim. Asem bi nu wa mnom maka. Mnom maka nkokomu api. Eti asem kro bi aka. Nana, asem o ni se. O zapani. Eja konto. Hwuye woni nche pa. Tim kon. Me na mkacho nana. Emra o mai konfo ba fie ho no ahemfie no. Ensem o beka ye nyina no ni ade no. Ifiri o se pen wo frɛ ye mpanifo ni nyina. Eko gina kire ho. So se hwɛ. Nti nana de nana ye o to mu na o gye nkrofo ni ane ni o ye nyina no. Me ne nya adwen. Nti mo nyina mo fo mo adwen ma me. Na wo so wadi piase me so me company fo ho. Nti ense de obeka bia na o so ne abuse na ense me tiase bie. Nana na me poase. Unim se me de me no ka. Me no te se honam ne ntoma. Te se mtu hu bibi na se ma mo amane a. Nana na nye. E kira te kura na ma yi nipa boni ni. Nti de o mu ne se. Eja konto. Ense o hiyi woni nche pa. Woni nipa boni ni. Onye no mo adwen pa. E se ahunu bi painti ana boasewa. O je ne bagro wo yi na nya den ato nkyɛn enti chicheku nana ne sensem a wo ke ne se metie mu yi a ne so ɔman kɔmfo ba yi a ɔbɛka kyerɛ me sɛ me sɛ wɔ ma no me to mo na me fa nkɔfo yire no ne sɛ ɛyɛ mpanifo ne sɛ kɔbɔ na maneɛ nana sa na tie memo nana ɛne hyɛ wo so ɔmebɔ sa ɔmaka sa asɛm nkyɛm yɛ saa nana no kra trudo nana wonim me so me yi die mu nti wonim sɛ gya ene me made ye bedie kra edin na so me yi die ni nti nana me da wase me so sɛ nti si ha no saa wo ya me bɛka kyerɛ no me ade nyinaa no ɛde na nana wo de bɛ ma me yi die mu nana me brɛ obi ne oyi ne turufo adi sɛbe onno me a wo mfiwfi me kasa sɛ mo nkyerɛ nana na mɛkyɛ wadeɛ dasia nana mɛkyɛ wadeɛ nso a wadi bɛsɔ ne mo menhyɛ ɔbɔ sɛ me de saa de we ne anase ade we ne bɛma wo ne mo ade am de bɛma no wankasa won saka bozi ma mo ade ɛsombo nam dasi asida ni dasi nana me yi die mu nse me brɛ me ne me ye bedi brɛ din sesei no me mo ayo ho sɛ anuma kokoni wo fie ho asɛmpa bi on bɛka fam ho bi am masonte oni bi on bɛka fam ho bi am masonte ne ma na nkyɛ ɛkyena ade akyinye samri a bra so de obefi ya me no trase na bo ama show se me wo bia me de ma me mfa ma nana mati dana mati me so me dase asem bia betibia betu mi kalma baka nti so adakra mbebo prokura wuri nyane me bom din ko de nyane ne bra me show bo na nim sem de sem na eba me kwa bia ma apre bia dase nana ne me ko ekwanda echam dibi beba ekwanda nana dibi beba dibi na mati therefore two needs opinion throw no twa hey enyo na betu me fo o de me ka che ono o hwe me so na nyim futufo uno mi enko ade be kokoti a ndi mo kan na na ma be jira de oh cheche kwa nana oh therefore bre me mo akwa ba ya therefore gedi ka no me odibe ebe am de hia o na twam nanso eze ohun se na na de o hia obe no ma ya
What to near me? Nana wa kwa kura me. Ene ze bidina otwen. Chichiku o se ma be kan no makoda dwe. Ehunu se eye epe na pemasem. Oh, no kure trudo nana. Na pese oni mitu anamon. No kure. Ti di ade edi ka me pese me yema na ehunu se me po asem no. Mi anka sabe be hye won sa. Won no men samonsa. Sisi no. Mo eni pakase wa himfio. Bitunu watie dase. Bitunu watie. Dase nana. Fakro wade man. Mamensa. Therefore, you say, therefore, I'm for a can come. Therefore, men, what dear? Ye need the army, dear man. That's what therefore, Madame Roma said them doors in Tino, Menom. Nana dom me san show you. That's Fakrowana man. Nana. Where you need am di come out. Oh. Nana mahu so dom me. We mo hu say. Bakome mo ade na me yama. That's it. En sa wanu mu. So 3 year. Esa de pa be chi wo. Oba himfie ho a. Akunya atenkon te so no. Kokotra kunya no so. Oh. Nana de pa be de be chi me. Tino fire kunya no so. Akunya na ya ode a. Tina na mabel. Ise wo be me. Ba bia wo de memo akọ. Ba bia mentimi anko bia wo de memo akọ. That's it nana. That's it nana. E tosu mienu. Se ma tin konku se oni akunya no so bi wa na nwumre bere fie. Si na ma anwumre no to so a wo be fie a. Nana beto me. No ade a de ma. Eno na na oyire eno ma. Wo de bo babra. Eyi. Na me sa hye obo se ade bi obehu bi enkoso bi ofie obi a se ye papa se wo boni won amasonte nana ade ketuo wo ye kura wa ye amahu se me ben no ti akone aba penfo se akone aba so ne anwene bibia matini masum bia kuibu bia mati bia no betu mirika ma be bo amane that's bre therefore that's nana asideni nana nyinche nana nyinche ya mentu nkwanam omo ahoden omo ahimie nkoso meso makwa bibia me bia akone aba ye se akone aba ne anwene nana wo de mane hawo except adepa chi wontam etimi chi wa adepa de ba chi branta na betre kunya no adepa de ba chi ko abotumfo ni wachi mfa nko abotumfo ni wachi mfa nko therefore oko wini therefore bitie wo be dicting ko ho asemo a kire me se mi ko yini firi ho a wankasa we san kokko therefore lokre wini ma dia on the man therefore be di tu pepe e bojuma na lu je be de oni mi so wa ko nyo ko di busu e be ni tira e busu afa ni fatalo o therefore o waju so e busu afa ni wa ko di asama do Mumienko ebra ni kaso ebra wo hoi ye ni kaso o kwate ago eno ah lewe waja na chichiku we opie kaka awo kwaje enche kra no o kana se wo ko bebi aba bebi sanu anche bebi ko ana mo ra no aso bi aba mo ntem bi dabi na de kwa de ya sata ya mu ni pa anaji awuso empeka sai oni bieni kama na de no nu ku wo fie ne bia wo ko bebi na ntimi misase mi wa ina wo ko ejeje bia no bia ba bi so ase ma nya kire bebi awo aja nyamia bebi sanu so bi so me yoba mitimi fa bema ehye brem so ade o ba ka je se bu so pe ni be hwe ito omra me wo ti see a pati tete ku na yale tete ku dale na yale tete ku na yale na de
Checheku. Adiani. Checheku. Checheku. Checheku rada yi. Ah. Checheku. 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 Adiasan. Ah. Ah. Why? Ada. Wani bibi ana. Checheku. Nana ya mi so mu na mi. Adiai. Eja so mu kakra na. Na mi ya da mi. Checheku. Checheku. Eja so mu e. Ade ya say you. Ade na say you. Ade na say you. Ah. Checheku. Eja wo say. Na wuni ani. Checheku. Eh rabe. Nana mu ma rabe o. Wait. Checheku. Eja so wa. Checheku. Bɛjɛ na mɛtu banti de bɔdi bi aba. Wai. Bɛsa kokodi mu hɔ. Hwɛ no anye bibia wo. Swati. Ha? Ne ya menche na me be bampisie bi na. Ya. Ko die bampisia. Maka kyerɛ sɛ nyɛ bibia no pensuo ni ade nya me anu be kɔ yɛ. O na aduane no ade Debi. Ka kyerɛ o maame. Pati, so nya mpisi bɔ no me ame kɔ aba. Abɛpɛ aduane amadi. Wai. Ana me so mu na nkɔ dɛ. Ah, me jim from house. Na dem me yale. Ah, ne wuye mi de ya na we. Ama me kwa ba why? Mate. Enyam emo pesi biara me ama me ba. Me no aka obi wo ho me di besi so. Mo aka obi a me ama ba me bo aka no mo adi. Why? Japan. So it is that the catch yourself here no anya duane bia wo. Why? Nsuo so bi wo. So bia pesi ogun nsuo kra. Ami ama fi pass. Upo se ogun nsuo kra mpa. Kraba no ho. Na pa me tie dia ofidi ni na egu awo ku kama to aba me kwa ba yo bye janso pa na de eduane no aso ne no ayeyi no baba no mama no ma de akawasi so baba be jaso de senye yi ebre wo ni kaso ebre wo hoi ye ni kaso o kwate enche wo wie ye beba Echimodi bebrebe Enya ya she bebrebe Koni Stop na hatse Chinkong Nana Bawanim Giranwa Chinkong nana me no tia infie ho me no tene bone David nana oni me tikana kama Chinkong nana akada tia infie ho da David Chinkong nana ifere kwa manche osika nana David import ache bisika na se wa na abo ame Chinkong nana afia denti ena apeso wo de bone ade yen nana me nana bitimi nyo bone o ifwa bi bone bi en bitrim Chinkong nana woni me se utu amana kantam guma epue nana min nyabotre wo de nyabotre nana se to bo ase asemben na no o my comfort akakan nana
But our man come for crab and nintable your face. Who has said one cham, Miss Wincham? We could play Biancham. Tinkong, Nana, them dika kind. So to try and I can't and Tamgum a pre. Wo, at me a call man come for her. I can some fun call for you. Me, Biano! So one ye dear, but with your dinner, me cousin. Me, the fun call for you. Obi dwale wo dwaye asa me hene ne mpokwa isi wa mitimi ebo wura dwaye ho e ko fa no obi ba mani ho a mitimi ko fa no yire no ana minimum ho hwe tinkon nana ukuro ya na asa akaka se so bi wo fa yire ese me ya ihia no a mitimi me friend din ba me fie ma me hye no na me ne da ana nya ayi fie panifo bi da bia woni ko keka sase no minimum ho hwe dana nti wo pete o kasa me se tinkon asema me kan wonim ho hwe da bi dana enyo na nkaka se no kura dia na panifo bia me o mitimi nya osa se me abusha pa mi ana me du si akonya so ada na me se twa me watwitwa 19 nana that's so timi akase mu no kura kire me so onim ho hwe nana me do ase bi enye chia me nana so onim ho hwe dia me do ase amaso mo akede am de ma o mpa cha me nkofia ma baji me de ma ho ya na we de be ya meka abra tinkon nana akede am de ma on ne se aduane a obedi akoyam enhia hanim obanum akoyam awia han a obehu no enne ni de twato tinkon o ka be firi wonsa na so kwa nana ma e body be na so obi basa aseso na so be kan pa ho asem a butu no na pa cho munyama so wona mi be die si mo ma so ko tuwe no mo nyini fi akwanti bo mo ko tuwe no aya ho fa ya fa to umasi me tinko me wo se wo de tinko woni mi be die si o kan ho nsam tira wa ni ko bo na ni na nso ade o mbu ade kura sister. But you know, I come over Yama. Don't be feeling me. Oh, I did some. Tenacity, Conyo. Are they? Me go for Meba. Are they will be Pamo? Another will be for Nepamo. Will be Pamo. Me do a share so. Me Papa share so. You do. What be the ho? Mamma Kaka, you and a dinner. What be the ho? It me say mo bi da na ya dey akwa he me kwa he eja konto da ho eja konto kwa afuom e bi a wan ko hu so wa wo je na ho me na no so wo ba na adi mi ka wo ti obi ampa mi kwa nim so obi na epa mo e dey so kra no akwa he ya me na me eja konto wato dey wawu wo se dey ah ka sem wo se dey so wawu wo se mi kra eja konto
Senya na shamra kete wo krom a so obi a wo wono na wo so akola ne din a ka me ba we de o sen ka me de wo tu me dofo ka me de wo tu me ra sanzo wa meto papa nenso mi ano enye hwe eye nya de nko na utu na asa wo kasa ya sabe bedi ahine ha esu ei o se fa say bedi ahine mame nyesi meme pa bedi ha kabika wo kasa bedi ahine ei o se mbeni hey Nanano, I said, my dear, so silly. They say, can I use my fan? Come, didn't put an hour in our play eating sweet. One best of a corner now. None use my fan. A me found Cognabo, a soup piano. Nanano, what I'm watching a more Media could roll, and then Baba Cock to them. That's a silly word to see. My land, I'm the new and now I become a man. Mati mi ano ye masan nsu masan aye mi ano fa mi fa ma de koduo moto anu aketugu wa mi atolo ini moto asale no obi na munye ko ma nto abanku we di pa tu obi ani bi oh Bidio ni tuwe no. Tuwe no na bacha. Nchima tumedia nchi. Hey. Menana no. Mo ti sey. Udi agro. Mo to wale. Eye. Unni na mayen kwala pa wate. Agro ba mo nkonto kwamate. Munya mu fikru mu ha. Na wo ha ba no. Ama sewa. Roti edwa so horo. Hey. Wetu udin wanyi nansen ya sei. Wonso ho aba no. Na Abramansa. Do ton kosua no. Efie kosua no. Oh. Na wonso ho aba no. Akuese wa. Do ti anwo mo ton no. Hey. Oh. Wonso ho aba no. Yenuro. O ma me ni yenuro. Do ya wo duro no. Hey. Mitu udin wanyi sa no. Wonso ho aba no. Mami Akosuago. Oh, do atia genia na se agenia kese na se no. Mumu manyina ho fe. Ah. Wo dia ase de minni wani papa. Wo ndu go ya. Wa ba no. Nanama.
What is Quan's horn? Baby, or my abba a brother horn. Nebano. Number the men castle or the baby of Martin Dew. And now, near flow saying. Who would you know? Bediakini. Anya flow. When you mag why? Yo, Mina. Or therefore, see a family to see. Hey, therefore, dear, let me hear them to me so. I told me one day. Minim, you do one of them over the woman. Jimmy uncle. Dream. With someone, my father, hey, oh, Father. Who be uncle Safon? Now, come out from Pumelo than any other day. Yes, sir. On pound one someone. Now, pay Jimmy uncle. Jimmy. Wait. Afriye. Mpenifo se akwala kɔ agana gu ena so a. Yintwantwe ne epepa. Se mitwatwe yan kam de ma ha me ho. Epepa ya ni se wu hunu nyansa. Ise wo kasem. Wano na ne bere kasa no asoso sisi ni na bafom. Me hunu sense sambem. Me hunu za sema na me no kan nyina no. Oti na sopem. So ma me nso na etu fo nso de a. Eno so oti na sopem. Sana me pe no. Koso ye ne saa. Na me so no betina so bio se me baba. So te de me kan. Papa na nyenza me nanti na ntwe su. Nanti bi na me kan na ase wonti ase. So me de sene de wona me kasa papa o de me magu fu. O di so ampa papa. Ni pada wa na ti anusi. Papa wona no so di si for my ye. Enye hwe. Ntina ya na me kan na ti bia me bua. Afriye. Papa. Ye tiene se empenia mamra yense no. Yese bia me na metirimu ode ntina me de obi abeto wasa. Ena me chewu mmiri bi se obi wu a ene ohini wu a ye twa ni peti. Eso onkosie. Eya mamre. Obi tima sisi. Obi ye bia. Se me me sisemu a na me mabuna na wam ntia. Asa me sisemu no eji se oman ni nyina tenase. Sesei eye ye nia ye na otumfo wo yi. Ansa no be tenase no. Enipa kura ba be gu na nimu ansa no tenase na nyini pere ketoa. Eti die ya sato ho no yanzisa. Papa no be kan mo besti o. David. Era sem. Therefore nanama ni. Nanama. Why do me do? How could you go from? Nama. Let me boo papa. Let me just half now do boo mammy. And I'm why I did my ya. That's a body bang. You don't know why I'm going to be. You know, maybe a chrome hard dear. I don't know. Patty. So when you're Bolivia, Sabe, my penny, one number for me.
Me aso ni nipa se bi America. Mo adwuma ketewa bi. Ameso. No ya mama. Adwuma ketewa bi. Meso no ya mama. Na meso be di atmebu fuhia so. So be ye. Unti ne yeti ba bi wadawo. Anya adwuma adine. Wadawo ma. Esum bia wo pese me som wo. Unti ne wo ho papa. Wadawo ma. Adwuma bia meye. Bidase. Hwame bi esima mienu. E ba sisi a. Wadawo ma. Nana. Ede ne kura mi. Oda fo mpacho abe. Abe. Mpacho ai. Ugiri se abe. Me mpacho ya abe. Mpacho je. Ene kura abe waka no kura mama. Pacho de me se wan se. So mi se kira na fa hye ne du so. Da se dem. Me da se. Nti ko bia abe ne. Na enyini ne. Na to abe ne. Na menye nsam firim. Me hia ensa so hina dunum. Awo na beba no. Me de be hwe. No bia nya bia no wa fa hye na se. De be na obi akwa bobo me diri se oba ba fa hye ase no. Na ne giye. Ma wie. Ekwanda ho otiri ko. Therefore. Nana. Wadawo ma. Asemi a ono me kan ni na die. Oduma nko bo ade a me yawu mi a me ba wiase. Iti bi mpa mi nsam da. Odefa wadawo ma. So wo bibi fufo ekira mi se menya na we de menya konfo. Konfo no chikura ponum a wo mu ba ya ye so mbe ya anwade no. Ade we ma nti so mutumi ye. Wadawo ma. Nana ma. Ade bi eni wo obi di kan ye. Obi na ye bibi. Na ba obi nso ahweso ibi. Iti me di amaw onso ye na kyan obi nso ahwewe nso ahweso ibi. Nana ma me no awie kasa. Odefo me firi akoda nana ma me mpasem bi ati wo ho. Papa. Nana ma me nsesem bi afiri ho. Papa, we dey mesro. Asema wo kan dia papa. Onya na mesro. Nana ma me nsesem bi afiri ho. Ko exam ngense dunum. So hina dunum. Papa. Asema me no wo kan sie papa. Onya ko business na ba ade se wo kan tinya anya de obetima ye o papa. Afiri ye. So betimi ye. So otimi ye. Onim se ben shefa kira. Onko dua. Onto na menye nsa. So hina dunum na memfa so ma hokko. Asema what be da. Afiri ye. Sorry ba se kwasha dem. Sorry si be bia order kwasha dem. Papa, do we dey adwin na we dey nya bebe yi. Adie be kokoti a na hwim kika no. Minim se ye na minim nya meye. Sansa watimi atra krom ha wo. Eba ama na nyiri asa atundin se bedi hene. Na se me na be firi ho mo bedi hene. Bi nyansa ni sino. Me e fe mo hene kwa. We are the Nara, will be rebesu, who was Ruba for ma, will be rebesu. Oh ho ho! Hey, yet me wouldn't be very asking money to me yet soon, sir. When I bear a name of wishing a man, what to make of our bear? A group, a breme, Mimia, a dana in Fifi, a dana mento, Naminia. And Safufu architecture and dunum. I bet so the mammy, do. Now, some will be pennies and pie be seeing in a fact. And I know more me more bowl. A dear time who pan as I say, Nana, what they make at sin. Saturday may go February. A kumbe no open my kume. Sansa na de wo bisa wade no antimi anya amana. Twawe. Am dey.
Mami. I don't want to yagi. Or never to you. But me too, Massa. Mama. Mama. Where do you see? Dear him. Near to try to move him. Mama, in shopping in a casa. It's me when you Mama, but you say, I'm not the mark on a town phone. Mama, and he was some. Shadi kutame. Kaine dodo. Abe. Say you do. Me wa hana na frɛ me so ohia ma nfie. Me koduru ya. Na na de abe. Ehye me nsɛm sɛ. Me ni abe. Emfifi nɛ. Me tonenne. Me man nsɛmfu aketetua edunum me kofale. Mami. Na na pe me ku me jabi be ya. Mami, je. Me ti bi pe ni sabda. Mami, ma woni ni. Woni su. Mami, ade we ya ni je ho. Mami. Ade we se bi ja ho a wa ye janka. Ese we ya bi tia o. Nana. Mami. Nana. Mami, ensu. Mami. Kenimba. Ana bumi babo. Eti ni be weja me bumi babo. Hey. Abe, yeti e ho asi yedu abe na fifie sai. Mami mensu. Oh. Mami mensu. Yedu abe fifie. Mami, ya Mami. Ya me ni bi amayo. Mami. Nana mamra ni se. Obi se wade nu anya uti to. Biti to. O ya sama mbra o. Mami. Ensu me se mo woni nye. Mami. Menaba. Ensu di enko jambo. Enko. Mami ko na wa ifie. Ye ko bia no ho. Enko. Me so. Ebe fifi wa ifie o. Mami. Me so. Mami. Enfu ani e din ko ho ade we enfu ani e din ko ho me so. Mami ti, o ni ti. Mami po obi fa wunya no. Na minim se ba bia adu. Ade we ya na na de ama me ne de. Hey, me bayo, na no move, babo, me bayo, babo, Nana, what are you at? You could be a bellow, I'm an FP. Near po, Nancy, for number, near the man, and Manu go for me. Every year. Bruh.
tena me de nanu se what's the sound say na once the sound obi aba na me ne kasa anim hayaa na anim hayaa no o cancer foforo se se o cancer no kwa se me nim nyansa afri ela ntu ba sa kasa de menti do kan eto da bia uti ma me ni papa ni asem wa papa adwuma de mama mi so ko papa onti menye papa wa wati asem e bida eni on ko bia be na won papa wati bida nti en bo wa we ya papa nyi o afri ena meka na o ya kwada abiri bia kwala adwene o panin so adwene panin adwene enti sei ahini ni free mensa na ankodi uniama mu bi ho no bi wo fro be dia ebe ya wo de papa sanu de yeso ko anya me de enya wo de bone be nko mo ewure ya me fre ne ba ha yi atre kuma mfa bu amame ebe kwa makata obi obawu bia na onfa ne mara mntun din no atre ha wo anyinsi awo makola di mfie be se dunum atun dini be dia hene na so wonni mu a edinto ewo nsunsuaso eno ho ne asotwam de mama me no papa ne nti obi a ne betima wo ede ne baba mo asindi edinto de ese keke edinto enfa ho be dia eni din keke na ba adwuma de mama me nya de obetima ye woni mpefe sanya de obetima ye adwuma na de ama no so de ama no manyini kakra mahuru nipa ya to mu din a edin na nyi so nsunsuaso na ba din hene no mi na me be firi ho mo be di hina na se adwe wo mu tirimu a otimi wo akola na kroma ye wo akola bi odne ba ma mutuni dini mo no otimi awo ba gwanfa na ma odne sie ato makola na nyiri wato akola na din be di hina no na adwe bi won tirim se onya hini no ba gie firi nsam papa edin de say edin wona wo kasa edin yedin papa didi edin asa tu obi din se ababrese se tu din se ababresa ewiase ababresa nko na wabeso yetumi tu obi din ko hia ube wiase sika di sika unye bida enti edin tu wo ensunsanso enti din no de tu akwala no e kire se da ache no akwala ba bagia ni na firi Alamu, eu matina si o. Me demo so. Therefore, nyankwada. Manyanko. Una bobri. Therefore, maba na si kakra. Mo ba me ho. Mpacha ndefo. Me gira na kasa. Ma me mpacho, ai no wusu bi emo. Enfesu mamani. Miti ura. Therefore, ode mbaya nyamo. Mse, wa unti na menam. Therefore, abaya odi mama mi se wonwie. Ye dua bi dua benene amna benam ye twansa no e dia ba be so awo bo. Therefore, wona mi nya adwini bi se sabi penin tafie ma se vonfo. Kure. Therefore, enim go se ba bi be kan. Ni bi be kame. Na bi no se ekura ni ho a omba no ano. Mi shim kuta ekura ba. Therefore, mi shim pesenka sawa anasa o memba ko ebe dua ne na anyini ne na ye twa ne na ye hata kwa ne na omuba omanu manu therefore me mpo nim gwase timpacho kraba ne nie ura o dwan se me hu na abagbo mama ni menye kraba no ne enua ne enyi ne enso ne yentete kra no ne yentwetwam yenyimu aba ne hata na nwo enne na ahoho ne ba ekira ye dia mamanum ansa therefore sana me patre ube wi afati bi mfani samda therefore wati bi mfani samda asamela poto ka cheme no therefore eni em so usuno fidia esiri me vana ji dode mama na be na me ma no ntimi wi yanne e ma ne fifi asidi nso ya ya no sana wo wia me mama yanko mama
Therefore, akwara no nyina na so usha. Therefore, nani na esha de. Me si wa nyina na wo usha. Therefore, party usha. Usha. O be mfi dum se ne kwan. Enti akwara mfi dum timi nyanza se mbeka kire msi. Therefore, me jiri se panyi be na aka na no. Se no site o be de wo usha nyanza we. Therefore, mu ko. Nyawote. Afri ye. Ko from mama. Me pema. Ko from mama. Me yen so me ko from mama. Yo, me ko from mama papa. Therefore, we move. Therefore, you need so. Nansa akwara di ba ye de. Enyi nyansa keto. Sorry free from hoko. Dum biara. Achima me hiama me so me abefram. Munko. Kwata. Akwai dai ye di nyansa abesemi kuru. She edie jawa ebe wo no yintwaso itwase sakwadai e mane trase di ntine a ni di badi ahene no ebe adwuma kuru yi ne ma chen se me ye wa kwala nyansa nyansa ne ebe opanyi kwasia me jana kwan abreku aye nsie me wodi me ho akro no watiti ma chen se mani abre me yino fi wiase o shadia obiri eboa Papa. Unu zo wudi na mpanifu di Tawana de to me. You don't told me papa. Na won so na yem ba panyi. Akure. Me ni ho a wona ogina machi. Papa ya mia. Na me powasam nso. Nti me pre mahini na ka wonsam. Da atu ni ho a unsu nua kuma nso abefa. Na me pese wo ya de kitu abi mame. Ya so na tie me. Papa me tie. Me pese echina. Wonne bedi ahene. Bedi ahene. Sa kwada no. Me suma mo. Kuru na wo ye chiri hei. Behinase. Dase. Na soma be soro munya no. Di wo mu ni se wo kwa. Wono me mu asisi wo ti so bodamfo. Papa le ko yede. Tie me. Wo ya kwada ye wo mi tiri mo no wonnim. Na sa bedi ahene so be sisi no so ohene ba. To bia ni bole nimpe. Bo so oyo ohene ba. Na mu nkokuru no so. E pese m koya de okuru so ma me. Papa mentiase. Ade na me a me ye ohene ba. Ah papa se wonni ho a me ana me di wade. Na wo suma me ni bedi ahene. Yakokuru behinase. Na o ma me siesie me hu se bodam ni. Papa den. Wodi busa. Na bedi ahene no na onye ohene ba no. Wodi busa. Ubusa sa enu ano no. Na nso enyo na afre me kan sa asemi che me na me afre akasa nti me na me nim adwen kora. Edi ekira me de yesa. Nti tie me. Enim ntwetwe. Sebe me ba no. Ye me prin na me se me pray dia we ama. Etu de obekwa. Me mu asiesie wo so bodamfo. Ne bedi ahene no. O siesie no obi ani bora ni mpobe wo so osen ohene. Mo kokuru no so. Ne mo aba. What did the make at you? Papa the cruise yakoye den okru no so. Mukwa. The medical okru so no. Mubehunu. Na ne be chem na dodo nso mbedi uku. Ebi kura dada mu unuru obesa be fie. Ama de me pese me yema no. Agina ama daachi me ni ho a. Mo so obo midi no so ato me badini. Na kwata. Me nyi ho dwen bone da. Me po yi edi. Enka we kede be fre unu akuma no. Nanso pani wo ha papa sam na me pani sanity nti ma frɛ no eti ma sɛm nka me no mi no tim ɛkya mesuma ne bedi ahen emra ma hyɛma wan mesiesie sɛ bodamfo ɛma ne haw mesiesie so ɔhene
Papa na yakwa yebedi na do sen. Na me kan se na na mbedin de e be gina ho. Ebi mpo mo kwa ade enche obesan ba. Ebi eda na mbesan ba. Ebi so mo chakra na nan na okurum ha. Obri yebo a. Bidoba. What must here? Papa Matias Manuasi. Matias. Sie ye meka no. Na ye mame. Na dache boto me bo. Papa Matias. What meka che no. Mewi, Papa me so nim nyansa. Me dase. Anu nti. Do beka bia no. Gitum me da na yanso me yente. Me dase. Emra wa ya ni kaso. Wo ya denara wo berebeso. Wo kwasuru ba foma wo berebeso. Oh ho ho. Ahini ya wa nya me no dimo. Tawusaka bia somuye. Bidi ahene. Mo akwa. Bidi ahene. Na pe wasem papa. Wo ya kwada nyansafo. Na bia medi hu se wo ya kwada nyansafo a se me twe ba me ho a me kura mpo mechi a obetumi a chen atre me no. Ndira me frɛ. Wasem oda no ba ye wa ha. O ma me nanya shafiu me bu ni bekeke. So onko duabe na be no nso. No onju anasa onto no mfa ensa so hina mrem han. Na wutimi di o ma me achi enso be ka sa asem wo akire me no. Me hunu se wo yi obanyansafo. Me di ahene odi no honam se. Ti sei usa ti metwu abetem ho. Na asem bi wo kra me fumu a wa madwene. Efise akwale bo wo ya kwala na so na adwe dan tim na empanifo adwe. Se me frɛ wa ekure ya wa hai be hina me peso ko ya de ho mam na ka me ba obiri ye bo a me kase me manako na so ba no hwemu a wo ye tintinto ojibifo enu nti me pesa wo empanifo se yasuma benyansafo yasuma na mo tenten enye so ya me benti no na maso so nkosi manan na sabe okoka nkwasiasem ana so okoka sem anye agumanimu ase wo ho timi hu se me fro na me soro wa ebeboa me etimi basumon woni me ba obiri ye boa no na makukusa akuru no so na makusi manan na nsem a me de suma no wakutie obo mama ne entu na me frɛ ti patwe de di kan pete mbuza to obekɔ ana wonko Therefore, Pacho, no one bisa mi bisa asamba ko. Miti. Therefore, asamba ko kandi. E bu ma dwene menti aseso. Therefore, me dia hin. Therefore, shempani fo mo tito na ase. A o musumo. Na me beni na se, do bu kesese. Ana me therefore me ko. Enam di ka kan no, be dia hin. Enam si yesuma benyansafo. Yesuma na wotintin. Sabi asamba dia din yesuma nyansafo ne yeso onkaka sabi me baba ma no me wuo no dima de nanso na dwene no eni hosa nti me pese me soma na kusima na wona me ba no kɔ na me ba no kɔ tena kire na wotie se ma wo kan nyansa se ma wo kan na menim se woni me nyansa wo beka makoma so asema me ti de tiele se ekenya me boa anopa na mo akɔ na esa so wona me pete kusima nan no me mo ahye wo pose ohene ba ise ndo be kame ma ho so nyansa mu odu no obi ye boa nan so no mana hye no se nipa hunu bia ana se bi mpo bodamfo ebi se mana hye no so ohene a okoduru bo mba so no metena dwam enso a edwum okotena no ongugu nyansa sem bia ka ogumani mo ase Therefore, that chimbia ufimwa ubiya bua ana betena kunwa iso. Therefore me ko sese me so wonyine yesa magina ne monyam. Ojina ne monyam. Amen kan cheo. Ya he. Me asanye bedim di bedi ade no ye de metena obi na ase amen so me sua nyansa fi obi ho. A no nipa no onya ahenie ho
na se ma me ginyan se firo ntim betra hini esu e se de me bu o men etu wo so nyansa na me pese me ba ni sua bi firi ho na se me hyehyɛ no so wo hina me koduru ho pa e ma ono atena dwom onka Kenya se sembia ne mo se me ma wo je wo hina dia okwa so bro mu nim se o mu nim se me ba no ampa so zim do abeka me ma cha se mo ma suma wi enkubo bia ma ne menkam no mienu nko atirim defo mpacho pese me dwena ho kakra enya nwunu ho isasam no aduru so a eye ekirasem ukwadwu wo bi ko mo adwen foforo na me nim kogu ase won ko se dabo no so a won ne koma me timba no mo ne won a eka ho mpanifu a bi awuwu ni ade nyina obi ne wonim nyansa papa ba ni wom ti se kura on se enkwada ene ma fa onga me che mo twene ibo mpanifu obo kato o mo nko bo twene yikobo yuya no ma boro nsase sram de duwabu man eti bedi ahene tie me entuma no ngofom ne di maseme ne soma defo mpacho o kamati bedase ekira anopa nsia bra ne yan hyehyam na mo sikwa so defo mpacho ne me ko bedase bebri bedi ahene odi no honam se akoko nyansafo se na ho am se toburum nyame na di amaw onipa ntimi nse wo da efusuru ne di amaw mfiedu numba enyansa wo hwe enkosh hwe ensema obusa me eni nyan no ade ma me wi nyansani bedi ahene me da ase therefore na bedi ahene de Osman sese ni wa gwen wo mtirim enya sem bia wo mtirim me ka kire mo mutirim me ka kire mo no pese me ko afie menu ho sa men do kanaba na metra ne na patara selam nom kakra to mfa men ko sorry odafo nyankwada ogumpo suru na no na sorry mfa men ko nom kakra ne do kan dia ni mu yi na no yo therefore chini we no bia ni ho Emra wa ya ni kaso wo ya danara wo berebeso wo kwasuru ba foma wo berebeso oh ho ho ahini wa nya me no di mo tawun saka bia somu ye Emra ya ni kaso ewi asim bibia wo ni mre oh, Emre yeni kasuo ewi asim bibia woni mere ade e wa hyase bia wo awieye ebe ya nkanya botre Emre yeni kasuo Emre wo hoi yeni kasu oh kwate enche wo awieye beba Ati modi be prebe. Obi. Nani mo kaso kitwe. Ebi wa. Eja. Wa. Umi enko. Oh, wa. Ti mi. Akwande se egu so ayeko. Ebi wa. Hwese oyo ohene ba. Ati kan ti so. Ni yeko dwumadi kesisi. Ha. Wa yesi. Ti efe. Ma yesi. Sab me papa na se me nya me huse ni yanko obi ebo na omi yanko o se na ho kasa kasa ano pe o so le wo mu danso obi ebo ani ka o se o papa e yana na o se o pima sempa so de eja therefore de one na nanam da samo ukuna yakoso undi nta yako poti oh se dwabo bi na menko yanko tan na mama bedi ahene pe nsem bisa bi na eu si din komo yebuko kan ntemo de uni ha yebuko therefore pese
unya danso mom ne di sam se edi dira senti usu o ma me na epani senti na me ya jina o ya henka me na me ana danso ketwa danso di kan wo kromo hono mo ena no pa ye unya danso wasiesi no so hene ba na minua danso wadi wani mu kan na asem ni se tim woni se defo te ko so o panigiri kitwa na semse o mame ope danso mame asem che me mame na ndede na hu ye mene na na ko ne ba enu ntina ama wa pre danso asem asem anti na jobo na ye ko no otu empenifo bi ehwo se mumie ni ebe mu baako ne dnes dati bi obofi so no dnes asona man arse na yemi na se medi ohene papa wu a ahenkan ne me na di nti na se wo o madanso di kan o siese mu so ohene ba nti wo boko no o wan tantantan empenifo no hwe wani mu a ne pa mu se obi ebu afia ko ye nyen wa bidi ahene twen yo o pa kire se minua da me ne minua da nso yekosi akan bi saa ewo ho no mo ahini hu na na danso yesiesie no ho se ohene ba kase na me defo opo ni mguase na oni mtira me de me no ko na eba o minim na na mo ba bi otu na na mo nsie bidi ahene twen enu ti na nura papa se osma me no baby na me sisi me se de ho aye basa no akwa na ode na hu ko toni a o se ya ba fanza ko kan reze ya ba enti be dia no se danso di kan ya ono sisi no hu se ohene ba se ka me duru wa ni ya pamo me cheche no bia ba da fo be dia do kai e no kure na ka me se no wa se be senta di wo front ma papa we kente mi ko fa no wani beni ahi mi de binya mana be ma sem bibi ni binya dai mi de binya mana be ma adi ye de be sei na ma na wo mo so hene ba ni edu kun so a wo mo se seni na bakai no kura no ana sa hin kan kura so wo sisi ni mu ye nsa me ho ofe me so hene ba ahin ka de eti ye wo de no ma me de binya mana be ma Bidia hin. O de yempe be na mi na. Si e ko nya na ye se ya ho ai. Bidia hin. E ko na nya no kura. Bidia hin papa de. Akora nya safo no. Asa mo pa de ka me tiase. Ai ni ye se ya jamba na bi. Se. Eti danso so be hwe. Na nanom asa pamfo. Nya wo so manim. Na se me ahinkan obetuma chehin na tumi sem na me papa wo MBC da mo ntade se una betire ene mo ana mo ese mo yefe edi ka me ba ana ebo onyiso ana ebo na ka danso ba beji Yana na bau, yana na bin tidiya. Yana na bin tidiya. Mama moni ejuma. Moni ejuma. Mo wie bibia. Therefore wie bibia mo gidi mo wie bibia ye wie bibia mo die hina mo wie no de wa hye ne ho se ohene man oh ya wie no wie no kra mo ye ne de mo dudu ana na mo ye ne nya no kon ni kun no oba ko no ka ho no zo ko we therefore oni ye sa no ti mi ka gane to ni ti sia de hu ba bia wa yo me pese ba se mo mre o je iwi mo isu isu mu na eti me fa de dem di ba mo muska ko mo hu atosha me ko fa de akire fo mo je abrem mo je mo twem he ya me ba ti ya okay fa de akire fo ba mo ska ko konta mo video ya wi no damasi
This is the mission of this Kazoku. Mumu no mama. Wo da fo bebo mo pasa mo kwaye djuma na mo be jacket ya fo. Mo be gi nkodi. Mo ka me akoko. Baba tumi. Nipa de saa o ma no. Ara usu. No da for me so say. Enti e free anura a obeye hu ni enti won so manya oya. Ah, what therefore? Ya kama asemu a. Aya na ebu ho onte ase. Obire bo ya kwala a okwakwa ira. Me na masoma no. Masoma obire bo a. Wani bedi ahene. So mko behina ase. Onka kasa mame. Eti sabi le kura bi komo na mka so ba. What therefore? Wey nsu ase. Wotumi ya tie be ya na mentia. Ana onko do awo akwala no. Na wona onko na awo. Nko na mawo no. Na susuya mpase. Akwala na yo ba me so me ba. Atenti na nti wo ba so ma na. Wo mama ne. Na onko na ba. Na se me bara me besoma na gise mbe hwebo amane se me besoma obire bo ase ne sei. Na no mfa me ba ibina me wai. Kedo jira wo che. Ade ba ko pe. Kedo jira wo che. Ade ba ko. Kedo jira wo che. Ene katampo nya me ho. Dana ka batire. Hey! Bani ahene. Te ba no wai. Obi your boy. Obi no wai ablantia. Wai. Wakasa te ba no wai. Hey! Atija. Amatia wakasa. Atija. Nana. Bani ahene. Obi your boy. Osmai. Yana mkomu kwa. Yuzo mkufu ya bachobi ya kwa. Oma shobi ya kwa. Ah, what is the matter? What has happened? What is the eye? What makes you be a boy? I'm going to say, I'm going to Million Betty! Million Betty! Ngumane mani aje. Chabe. Wonim. Me ba obiri ebo a. Wonim so wajimi. Wonim obiri ebo ho na epandi. Levo mbacho no a. Edi enti na masoma mo. Na makodu be bi nipa ba yire mo. Go wo panyi no. Anti mi enya na wo a wo yaketwa wati mi agyan. Levo ombe pie so putupu. Yeah. Obiri ebo a. Woni panyankopo ma wosan. Enipa na ba pie mu so putu. Omo nya ma wo. Omo ye mema.
emema so obi a wo baby a ofa no ayemre onu oba ko mpam na so ne baby bi no ka so ma onye na o se chensa obehye na no so o so baby mu a wa na be pancho se mbato so reko ade sumna twe anaka enya twish wawu ani no brother what me anyi wenu bia ma nipa etimi ayirawo akokuma wo awo mfie dunum atimi ehunya sakura ba abesu ababa mande na na mama wa ntimi ansua na dwen be ne se me no me ba no ente mi tima ni su mi henda mi so mu se de me no kono we nyansani bibie de hu bunyansani Nicodemus no we no ko nyansa firi baabi nyansa de unfo bi nim senwa entano de mo busua bibi fi no ho ente bibie so opanyi oben obi a wonim nyansa no kyekew o kansa no kyerew wo so be kasi nyanya me na du be wiase na oboa na obeche obe nyina che dafo dia hin empanifo bu be ato se sabe se mukro mo hina jimia mubie die ukro mo hina jimia die dia hin na se minima jimia na ase eya abebu eni na wa bebu re no ano ukro mo hina jimia die ebi mo ukro mo hina jimi papa omune esa gbe papa no de me kuro no me fra wa nye boni owura be kwa amanone wo de honu madua be bi fi ho bae obre mo man mi hu bi da ye man mu ebi nim eya duaba mi hu bi da aduaba no de bae no o kire mu se sa aduaba no ne aduaba Adam eni Hawa abe onyankopon eye turo no mutim no eno bi en Hawa ko Adam ni Hawa ko di o mani buebuye na ene mo adwi mu bue hu nyansa ai edina mo fudi mu nyansa yi o duase sa bia bara no mudi e ha di bi ni ha defo ni die e nti odi ba na msi da bi adi we de me nko mi ntimi ni eye mienu tesei ebekwa obu me se okro mo hia gimi adue eye bekase tesei wo ya kwada na nso me ginyan se firi ho etimienu pe ngode baaye bidi baako no enima bia me hu mani so no me hu se nti san na mafromo omadue mafromo dum abue nti baako akabede ma no nso wadi na wudi a me nso benya adwen na die bekoso man bia ne ensamfuru bi obedi bia bomane so we nyansani we badwemba enfie du numba edwadwa enfie du osoni edwen tme bo mo adwuna nyini mo bo mahini no aye bikre bodi ame ne bobo mdini na so na wo ye dan o tamati timdu simati se nseti hin defo me ensie che na ka kiro e mo bi ehu yesa manim be guase se akwada wadi mfie dum na emo nyansa wemi di nsuro won masem bi omuni kofa aduaba na nkofo ndi firi amana ne brem sema boa sadi abo hu bila ajise kushiawo wena Adam Hawa koti bidi ya osine ni buye ya omuhu so mu dadaja no enti nyansa ni adwen na hye woma ti unsu kodi ni nyansa na fa boboa me dache minni ho a waboa me mai me baba akwa wakai waboa mu otimi agina e pa cho bebre e mo bentimi no ntem na me do se me doba na ye me yese nyame na me wo di hamno no kamena me wo a kamenim ni me yew nti me ya so bi jaw da bonti menfa kokko na kowe e mani pe hu ko si pe hu a abi mo nwa ko na kowe kwa we ni nyina wa kokko nyansafo mfie dunumba timbu ba kese
na me de ama no wo ye nhwe enye yi hwe na wa mu se tokotoko bye bye therefore we the me did it we the you know obere ah we the you know obere kan bia so me nze wonya na wie o we no wi a we ye nsie no e be sa hye no bro mu nye din yate therefore yate ye be hye ye be boja furu mo ne di na tum na funi ne na yi ne ntɔhwe nyina pa je so ne nim wo she na fati koti kwan epiapia me ba ba ko pe a wo be wiase atiko eni ekoku no na ade wonya akwa na ba so wo ye ba yi bi na wa ba no mo tese mi hu so se de wo ni padua kra wote na o hwe mi asko no mo ko piapia obri e boti ko se o mu ko no na ayan kwanhye na boy atu obi ya na nim aso fui tese akwa wodi mi hu sese no mi hu kwa na sese mi hu ne menya me ho ajaba wo nya na ma mi amedia na sa ajaba wo sei na nko na wo sa ajaba obi ene wo papa wia no me go ka fa mame o botam ajaba wo problem na nko na wo die aye mienu pe na mo se me ye senka o ma ba akokore ni o so mame na ka so ko hono mo na papa ho o botam o se ayi se penio sa akola wo man wo chire bi o de ko bonsam wo ku me ba emre ye ni nkasuo ewia simbibia won ni mere ade e wa hyasie bia wo awieye ebe ye kanya Ebra ni kaso, ebra wo hoi, ye ni kaso. Oh kwate, enche wo ye geba. Echimodi bebrebe, enya ya she bebrebe. Why na? Wonchiri duo. Beya kanya. Aramo, therefore. Sabre, bedi ahina soro yefu ba bi wo bu faso. Mi oni mbe tete no. Mi nya na onimu. Onimi papa afa na ope wa hwe. Me onimu. Ebiase wo yiri pa ntiri mo de na u ko so bonsa na hu na. Uhumia. Sign. Sale che. Therefore. Bonsa mi ngara ko to na musrobe. O ko mi nya na kunu. O me akwai o de ni ate. Oni tie fo bia to fidie yi ne hanoa me pena he sabi obu fa so ena meka na yi na firi be ha ena o we no ana ya biaba ha aduaba awo bidie ko a me peto bia ne sabkan ena okoko yi no nana me pesa no o se be me pesa dia mo ho no me ti sa koro no o ti be ka cho no ha anya no bi na okunya firi he nana be ko madam fo acho ameba ana mi hia bedi ahiro se bedi ahiro a o piapia me ba na ti ko ma ye kokon no ne kuta no ana mi him fre ne nsam na Mary say the papa o ri mi ya no o horo ho ma horo ho e to ri mi ya no a e no fa se reba wa horo ho ayeka say the papa ana ho ye ma hino eh e de so bio
Hey, I'm going you. To boss boko. Mo. Anta fi di moado. Aye. Mo, mama mo. Me faso tubon we amna ko pio mu di na o mu di bitu me nya ko pia bia me faso sade ko sam wo hanoma me fa ho amna mo se ya wo pen ko si ansa ni do wa ko nya safo se ni atia ma ya wa ni di fo obenya la fo be di ahin therefore akukọ nyansafo therefore me no imo akọ abanso enura me suma marenfo iso mmehwe o mame me so hu hia me nti abiribia no ayare me hia wonam no adi nkomo anase ya fadwene ombechi ba biara ko mame fie esi no ni ho sire wada onyansafo bidi ahi hina akoye defo mpacho na mko afum obi odi nsie dun mutimi do defo so ko mafum ko hwe me baya amodo a defo be o tim ko finge ko makache mama se mo nko afum bi nya me bia mo no the word ray nsie dun mba wa ba yedwuma mama me afẹ no na mama ntem o mama do ase yedi kan mo so ni adwuma efu ne no mama ntem e ba na ade asan tuma mkwamba eno wada ti anopai no din krama mse sebi odefo eshumaze me fremembra ohuntemu tamsina ene wosame ba na meti wanu wasoma wo mama defo mbaya boni bi eni yidi kan me do wase so di ani dia mama se me ba hwe na woni ho na ba ya mama nso ka che nso wa mu ni sesebe e ya samfu otutu na bedura akwada nyansafo ni wase bi minim si nyankopon ye nananom na ayi wa man se no kwafo ni nyina se mo wafa hye bi amedi afa hye ni beduru nso a me ko wiram ekoya mamre na me konso a me ni me mpanifo no ba ko na eko
na de tie ne se de nti a me ne mpanifo ba akokɔ ne se abebi omo ne hwɛ de me ye no na me ni hɔ a obedi machi no abaye saa na me so ye me a me so me de bedu saa mpempe so me trust me hu se me mpanifo no nyansani ba akɔ se mpanifo se ba bi ade no ɛda no wanfa nto afito ewum so usa nanso nyansa wo no mian me hin ntira mitime akasa wo nyansa akɔ abro me die so na bibia me brɛ me ho asema agi nyansa ene nim die firi hɔ nam die bu men tuma se nyina nsa me pa chaw me pese ko gya me ewianu na me kɔ am kɔ esa ma mere no na se me ni hɔ a me ba obesi mana no wo de sa ad na kyerɛ no therefore mpacho de me sɛ me kankakra me tio therefore kasa ne nyamo no kasa no o kan bibi sɛ o fi hɔ no ma sɛ bi o fi hɔ a do we do one no ma kyerɛ no saa deɛ no okay therefore o ba be mai wo de nyemfa ne kan ho nyemfa no ko no mu amamre ne amane na wo ye no adaachi bia no ne wo no mo a ɔno so hu de ekɔ akɔkɔ nyansafo yidi kan achia wasama aka no asin efin bi ne hu na de ntia mempɛ de ne kɔ ne sɛ ehiam obi na no yedu na me ba no sabi mpreduasa sabi enyado ojimi kakra se de ne kɔ no ko hu sesi a wɔne obi di agora anasa ne nyɔnfo di agora bɛka kyerɛ sɛ me papa mama yi se me na me ba be yi se obedu no ho nanso ya samu a ya de a ya no oduru enti nipa dum ma no ka enti minim sɛ woni nipa obetimi di atu tim na edu woni du no so di a minim sɛ efsa akola bi ate ase woni sɛ tehie enti wona mabonte a do pe no ye enti na me pese wo woni me kɔ anu oduru no be hu bia na be ka ano wo hu ne meye da to atimi di ate me bana ma me frɛ wa da me se wo nyado me se wo buru akɔ nyansafo therefore mentwe wano mo fom da bedase sɛ sabi koe na bo koe ho ban papa mo obone mo ona bo koe ho ban bedase na o maka asɛm bi ye papa bi ne ne ba na papa ne ka kyɛ ne ban sɛ ne ba na bom nsua de na kwani bi na no aka sɛ papa so obi ne nyansa no de bia wo de ba usu ni mane therefore you give you in cancer movie kwale nyansafo therefore obu mebe yese me kase me ba na jimi onim nyansa enu ntin na me pese me hwem bi firi ho pa cho bebre wasa ma oka no woni di matem eye benu abu uka nyansasem eye babuom no dem pese me kyerɛ no se enye nipa nyina ne ye wo mo a omotumi fom papa suban foto ho kora na de mai foto nti manen hawo me dase e de atie ne se wo sinim nyansa na wo sitie no e ma ona te fom wa yi esa me ya jebi mo monfaw manso mo mi enko sare koko pe gyan di ko de mo gyan wo na nyan kwada mo mi enko na nyan ko so mo koko nya safo ko da dunu nyansa be dia he inu na moda na mi se na mo so mi niwa da ti me ba ne be di yi mo fa ni sia boko ba me hu hia me koko idi kan be pa o chaw se ma sa wada tie lu fi efia beduru ya nanso de be ya da chi me ba ne be hu amamre eti na me kyerɛw na de obehu aha bia so mi se wodi anu odu won kan so da sane bia da age brad won so kyerɛ me ba no aha ana me ya amamre aha na mpanifo kyerɛ me bia idi kan ko na ko fa kuku ni brem ana mfanya ko fa kuku ni brem ko na ko fa kuku Mokitanso, Ibra. Mokitanso. Mo
And money here for therefore, when you are free, therefore, when you are white, when you are white, Papa, Bedia hene. Bedia kwa. Bedia kwa. Bedia kwa. Amen. Therefore. Anywhere. Therefore. Mia bofrono ye to mami die no na me hu premise me ye fani ntemo na me ya medi me hu so medi me hu so abra boy mo sana fani ye wo e ya die bia e ya se obra unipani obire bedi ahine obra anywhere. Therefore. Minya samai. Bedi ahene. Therefore. Wo. Mon kan tiasefo mu. Nanso twedi ampon. Ototo bo sunyame. Ene no nam bosomo etamachi. Owo tuma bia medie. Nyame am tuma na mo. Owo na tu mana mo. Bedi ahene. Me so ye samai. Therefore. Wo hunam ewo no mpe. Therefore boy na da. Sakame. No. Na da. We dey no. Bedi ahene. Wotu ye ni pampa. Therefore, wo hunam ewo no pesa ne wo bi no. So mi pam nje. No. Ai. Bedi ahene. Nyase me maka cho se fisi ako. Fako. Samai. Therefore me nyi. Na wahini kwata ekwane wode wo faso no yehu ani tua o adwomboni nko a opese okun wo sa eti wo afrew na se de wo pa wasem na wo frefro na akonje hwe yi enti wo so odachi hu hiaye yinne se frew ni aka cho se ye di wo kosie sa se de be ya kwata na nija kura ehun da bo ho abetu mfani fo me bo na pepe de mu ya fa nko na mfani fo wodi me se me kasa kakra ye ohina kwata na kwata osia ko yesu aye me be di ahina me nsuro no da u nsuro no da asem no sa ye wo ye bia no ho na me hwe efisame wonti me nkome ma ba beti akwa yo ne mpo fa so papa akọ nsamado na media okoro nti me wo asukɔno ma nana ne ho yɛ ɔtwee na wonim akuku da mpanimfo akɛse a ɛwɔ ɔman mu a
na na yetimi ayi wo mo firi ho a wankasa wo papa wo ka ho eti asema ye ka no mani nye wo hiasem mani nye wo nibrisem wati na no wonya wa obeye obone say ye ni ye mpanifo nti di wo ye bia yetimi hu ade a wo pese wo ye mpanifo mo ka sapi o se ena mo bua me wo mo kwantime ba kwa manham pamoa ayemme bedi ahini woni be bia me frɛ no na kamo hamu ho kwa nkasa so free butaya me baye se me babaji ekro we nkwa bebe ma amanuhu na ekro we mu wom bebe ma omu fa hodie no minya musima mpanifo enye na sɛm no wo bekeka no ye biti sa na wo bofra kitikiti ye mpanifo a yeti krom na ye ne na nana tena wo papa ye ne na ekoba na kwata wayi na firi ho wo pewu mpo ye de bikwa kusie ye de bebo ho adwa ye de obika na de ne so beka ne se akora na to kana no tom no sa mpanifo akaye krom ha ani ya ne ye gina he de mpanifo akaye sie ye de kusie eso fo aso e ma ye ye de kusie Debi no wina ya doaba choboy ya sigirije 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 Therefore, the big human and Samakasa. Am I praying? Yes, am I praying? Yes. Therefore, come out. The man for Ago. Amen. Eya mena na kwata. Nyam ton safrem. Na bibia me frem sie na mu hu se eye ni bresem anase ade bi ekoso amempe etirima ye maton safrem. Therefore no cry. Me frem ba ya. Idi kan. Mi ntwa poma. Mane nsem tenten. Therefore I no three. Ana obi anso ni wa otonsa edi sia ibusuefo. Therefore dudwam no obabi wo krom ha wa ya de mana ya me ya. Ife na ama. Eni amo hotem. Samba ka ya miri bi me hyan mmra. Se wa ba wo bia na fa aba ne bra. Na menye dan mintu ne dimi. No cry therefore. Obai tira krom ha ama no. Enyem ye. Yinsan bo so me nkon. Ewu akwada no. Makwada di vie bi se dunum a me a bigina hayi. Minnim se bibi sesi. No cry therefore. Dako. Me na abonten. Ne me hu se banana no bi atwa hia omudi ago. Omoto ware. Me duro me hwa omudi no me hu se omuna nana no. Na akwada ogian hoyi. Me hu se oyesronko me nim no. Ne me busa se ofiri kro mo se yan. Ne maame ne hwan. Se ne maame ama. Ama ben. O se ama woti nsuo mu ho no. Ba bia yatu abura kese no. Ti ama ba no. O se an. Odo de hye na wonim. Mi busa de din a. O se yefa ne bedi ahene. No cry therefore. Kra ni me tie sa de me ko machi. Ne se ne maame abu me be. Ne sa kwada no. E ba bedi hini. No tu. Obetumi mafiri ho. No adi hini. No cry therefore. Me fa san kwada asem. Ne so be hwa kwada ni ya. Suba wowom. Anyima oye okroyim. Me kasem se kire no. No afa ha. Oba kwakoti bibi asi no bekomu ana sa bedi ahini. Ono ane beye. Na menhwe. Ewiase. Obi odi kan no. Eno nga adi etie ne de esua no. Akoda ya ye no hu nipa bia. So ye pani o so yakola o minim. Ni ma mfo odi mfie dunu. Ni ma me na wo no me nyina chi. Medina fa kwa mebre so. Fakora bebre no ho ase. Oni ma ho brase. Medina fa, wodina fa. Medina fa, wo pie firi ha. Ensema okoso.
oho e ba kuro no ni na fi sa be gi ahin kwatam nda ewiase ahoma bia tintin bia obabi e den ampa me hwe ma sa kwada dunum mfie dunum bai e me twa sa bentu ho e me kuro afo nkwada nya den ensua no dafo wano 3 intina kwada yi yenti menene ntina kuro wa beme dokura dafo wa bema nana hey come here Monica me come here me twene so afi kuro yim hey fuka ma na esu a metwa no so no enye su a me pam no ana edi kosi wirem minim se de wositie wo beba kranka wo huhwe obetumi akofuru dua obetumi akotara kuro bi so anyina samba be din se hu na wotiko ma edi no ti de men se ye din be hye botum every year I go get your papa there no betimi dey aye o every year facha no mama oh mama aye no me baron so wa hwe ya se de me bu afu no me do beka ho me lu ahye botolu mama facha every year papa oba nana so won pa won asema fa ba no fi dum ansa na me bu afu fa ba no fi dum ha ko ansa na me wo baka Kaba. Bedi ahene. Kakana ni monte. Ahoma bie ni wa eni awiye. Die de suma se fabele wiase no. Enne me na kwata me ka cho se eto edan etwa. Therefore wa no tere mu fa ni se botonu. Wa ya ni tam. Ya ne di wo. Nkeka ni sem. Wo you tie bia no enne we yedu wa wie ya fa ma wie mo fa ma kire wo dwana ho se kire ne wo fa ma kire eke wasa na mutiame enne na sese ni ko tu nsuo no na so na da bone enti mo miano enko ti chano pa e chano pa mo ko ja tu nsuo no so se denta bi na ba chinu o se bo nsu bi na ba chinu o so ni bi na ba miri no emfa me ho na mo wuru sa kwada ya mo wewe no ma bia chi oye nyansafo se mo nim no ka sambi e kire mo mo adwe dane ana mo wira fo na mo sane no dia mo so bon kwa me de mfa so manu ato emperfo mo mi enko mawie obi ati obi an polisi
Yes, Mister. And I say, my Jano, Copim say, Obe Freya. Sensei, me ye Kumu Adachi, the America be a Samudiso. Munka, Namufianco. This is ma enumupe. Munka Mundium, Munka. 10 times. Moi. Bediane. Bediane. And pencil in my body. Onya wadi okuma dosu. Aso tia sese onyan. Enu ana ne wonyan. Akaka krabi. Enche. Me hu biem. Ubewu. Na mahini enu. Emu ada wo fita. Bediane. Yini abema bia ka obri yebo an. Wa kra wo yi. O ma mi ni akoni sama krati. Okoni sama chi. Ubedi enu aye. Aka mi ni ababa ko pe. No owo ahifia. Bediane. De wa ye. Wa so tue na wanya yi. Bediane ubewu. Bediane ubewu. Danso. Kasana mitie. Onim se wunti na mi wuro. Limiti. Ye komo wandi. Danso. Ese kasana mitie. Onim se odefo eye me yonko. Me bibie no odefo be kwa. Me bedi ahine onfa me nko. Sana na mo bia so betu bia no. Me di akire bi. Asema me be kan wonyi me ni. Asembe. Unim se therefore eno oba fofo nyisen o ma me agi bedi an me pe okotompu asem na oka na enu kre kasamitie danso min tinte so nto enfam kete man fo de biarada untimi tinsu de biarada kasamitie obana oni therefore nyisen no obana woni hwekura no o wanyan kakra woni ase o ka behi Emma Obana say, the banner or some year from on my dachi, opposite Obedia. Obedia, dear. Oh, Cromwell. Down so. When you saw a power good year. A good year. A good year, the minimum. Ah, that's in the upper Fria Kunyanoswa. I owe down so now Obedia Kunyano. A Kunya de Medi. I mean, I saw so. A Kunya dear, a ba said the media Kunyano. Obana dia ni ding kasache o papa ti obana se unim se bidian ne ba unim se toda o papa piano do bidian anajo no kwa sem na hoka no toda nso a o papa ba fia na ne bo afumu nkwe bidian nkwe ada oboko obana ho bia no papa adwene sisa yampa ti o papa no so ati obana se a wode sa agudie no ene ye japade bi o bia e de be ma sabi akwa na o sa yefum na onya maaye no asuko marketing na yenya nwonu onu eno na makoti a minimu to obana se obapa se onkumi emfasa se so na nokure no empie agudie no chehifa Median, Shem, a good dinner, Shamfa. Shem, never could you mess ya. Danzo, to be a good dinner, and your day. And a chairman, don't so much me, so I'm a walker. Then baby put here on the say, you know. Jimmy, Median, the Conum Control. Dabby, Median, Dabby, Una day, Yana, the coming Jundi. Me, Jundi, Danzo, and I could be Danzo. My brain, yes, and by it. And the day you are the cranny budget. If you say, Mamma told Papa, said what in Baza say so. Kim some call, some caution Papa, said he knows it yet. I know walk through him. Another day, my first as you were, near Cramasan on. Semi Kwame Faswami, Sabeka good day. Now, my own in a casio coma, say Papa, you are. I mean, I didn't for Bia. Let me be a Miss Macom. Quia. The bit me for so obesan me. Na me no wako. Daddy, dear master. Ah. Bedian. Share me. Me kwai mu a. Me nim ha nyina share me na me ko. Share me na me ko.
Iti Masra. A small saffron. I'm a Makoko Yaba. Chemi. Chemi. Danso. Makanada. Submit me at so, baby. The war. Then baby put here a son. Danso. Or would you see on Minam who yet? Now, one can't you be a dear? Danso. I am no me and them was him. Be and one, but be and war. What is our same way? The multi and Obana show papa. So, Uncle, you know. Behind Neighbor, make us a bone. Yes, I mean, coming crowd behind you. Sikakokui, you never. Yanyi ni Sikakoko ya. Eni me di meeting kwa. Edi kwa. Ukwe na ko, odi ni ko. Room. Ya fa. Ya fa. Na so, si ya no. Bitimi no akọ akoye no. Wo ba, wo to se me na ha. Ukwe o fa ho ncho. Ntuni. Du ba se botoni. Na ma chichira no se na bitie na no. Ma ye ne tem. E boto na wo shemu. Mimi shem. Na ma chichira no no. Wo fi se me di hin okuma. Mimi she taboto we. Me o ba no me ne no ha emwa. Mam fo nshem. Enkasa omo ba kan mum kasa enkasa. Se mudi me ba ya mudi agudi ne ba ya na sa ni shi mote. Ya ni nche. Ni se ne papa fiti. Uni msele mi musi ga ukum ya. Uko cheni esu mu a, se beti ti unam. Nche. Nte mo. Ya ka mu. Ka mu nya ni okumu aka. Ni wati kran ko ba bia. Ka mu. Ma hiye ni ama ni etuto fo. Minyan. Enkasa o kwa. Jangan nya sung ka so ye prago. Me kwa ba. Kwa. Jadi dia sedia. Ya kaya di dada ya bisnya. Dia ini saya nyasi aja nabi. Aja angkat apa bono nanan we. Aku aja di nama no. Ya na. Anakwe one cry. We are Kaujania. Nende. What's all the house people here? What for them? And I dear me upon with. What come for them? Make quite a many so. Wouldn't you want to find India? What for them? I have got a move up. Therefore, had a mood dog. Mumra. Munyarin tum. Bedia.
Mino. The private quarter. When you young upon Betty, Achimodi bebrebe. Eni ayashe bebrebe. Wayina ya ni wonchiri buo. Beyan Kenya botre. Oh, emre ya di kasuo. Emre ya ni kasuo. Bibi awasa. Mankafo ya kama pa. Afi de medisika papa. Medisika pa na naye. Na medisika okroyi. Krom hafo nkra pa tuye ni si anka yi so sha se bra. No mutu o manti so a. Na na o ya wo pe wo bi na ewu ni ntem de. Yemfian san kama ade. Wa. Kofu penyi na. Ya komo free krom hey. Wodwane na ahade wo yede ana mwajire yemu mapam ya fi krom ha ma ya mo same ko menendam krom wa ya menendam ha ya men ko ba bia so men hem hwe wai na ba yede wa ha man kan fu na me behwe na he esa me ka che o na ma ti ase se awia fe na awia isi na ko wuji bibi isi onye obanya tani untu kru na kado na kwato se wa hwani na wa fa kwen wa bone mu a onso ni pa bia wa ta ti tro ko fu penyi me enye e free ta se ble ya ko wo hu na wie bia mu da daruma wo ba wali ni ba wali ase wutimi entu kurufo da kwa wa ya pen no to tu trust am no die ene wa wie ya ne wo huna wie bio se wutimi akanya ho bia ma na me okwabo ejo na me ni ho ejo So therefore, we are Sibia when we therefore. Sabedi ahini, me nim to me Kulana Kolana. What didn't fast so? We appear free from. We knew love from, we be who free sloba. We knew rent him, we be who free him heba. She said, a torture. The idea on one some moment is also. Ah, therefore, with dear Mia. Not the obit with dear Mia, where be dear Mia. Ah, because a bedia him must be dear Mia, bedia hene, bedia Mia, bedia hene, bedia Mia, bedia hene, bedia Mia. With dear Mia. If you move to Mabo, bejane mabo, mabo, bejane mabo, bejane mabo, mabo, bejane mabo. Therefore, therefore, bejane. therefore. Pacho, me so any dim coach. Hey, okumi. Bejane. therefore. Ayewa. Aye, bedia hina woni dadadada. Me amini. Bedia he. Mama ya chichu bottom. Adu akotu nsom. Siwu. Beya he. Anya woni wawu no. Therefore, bedia hina. No win. Ne she. Atade so diska kokko. Kedole boti. Bedia he. Why am nwa. Wo ye we wa he. Therefore,
Sare dawo. Mun yi din. In simpi. In simpi ampa. Da fonani se. Ado ni bua buto ni mu. Da fonani mi nimse mi ko ko. Ma twa no me kama one de me kalo kwa chiro. Ma dwe se mi kwa amma mi nyedi no me kasa. Da fo pia. Ma dwe nan se mi kum. Etu wo kasa. Udika. Da fo. Na no bosom na omu pia. So from ko be se ka ko mu wo. Ene ku na opemi ku. Na wa dwe so opemi ku ni. Omu pia from ko se ka ko mu. From ko se ka ko. Wasi mo makai. Assembi amribi. Esu owura bi efeni Joseph. Ani nya no ton no no. No so mo ton no nawu. Se no kwa kodi hin o baabi. No for nene se. Abraham du so na se no. Mo asrafo. Onde sane boto wana. O so na se. Efo. Ogo shrei. Ogo no masa se no. Efo. Ambo ko na bafa. Esika ko. Ai! Vite. Efo. Onima pi. O so na se. Hey! Efo udina ye bono ho. Me. Ada ubedu ho. Eye me kwata. Efo. Usika ayebo. Obo mu dini. Efo. Bedi ahene me yahwan. Onyo bia. Ni abo mamutire. Na sumi nyone. Ni asoma sika kokwata die. Na sumi nyone. Pacho mami sumi pe. Efo. Ai! Sika ko ne de matare ma. Efo, wo de okọ ho a, nim de be ma wo. Udinda ho. Bidi ahene. Efo. Mede na makọ. Obusa sem. Na ya kwantiti so. Se na mre bi me kan ye no. Se ni nso ye no. Owia nso obeyesa. Nokure. Efuse. Mpenifo kasa prindo na ko pemban a. Na asa. Ebi no wo kobi o. Efo. Obema wasrafo ya chichiro. Onai no wonsa. Efuse. Tawa uja ho koto nso ni mu a. Na bia otimi kokobbo no enye papa. Tiboto no na ofa. Boko. Sika kokokoro no. Tibati chunai ene wonsa. Na yedi washim achichira no. Ye jawa. Asafo no beso osusi. Oh. Yedi wako. Therefore. So wo kwa ne wo se di a. Na ohene bi wo asase na se. Nsu na se. Therefore, ahini a wo di no na minim se nsu ase omu di da ho. Therefore. Men for na make am. Wahini ye tan. Ye tan am pa. Wani ye tan. Enti se de wo gye hwe wo waye yi. Obi ehunu a. Mayo de fuori. Wo no be koto. Mayo de fuori. Me so wo se mitime sene wo. Incredible. Enti se gye se yem dai. Le betitro. Ye de boss boto. Atitira no. Na wasafo na ko jawa pinsu ni. O kwa no mo so. Ni doko onye na. See. Ade happen. Me yere be nansa ni mi hu no. Na nka mi hu no dia. Nka ya titire mi nyina nka me ye kọ. Tene me ye yi a me ne no na nka ho de be tra kwa ne nka ya tra prako. Me yere. Therefore, we were in before. And the woman be will show us a woman for ma. When you come here, when you come. Who did they? This one call. What you call? Chairman. Me dasi. For nothing. Na me wo ho adwen bone. Se me kum. Emfru. And no more bosom o piepio. I'm on my. Fa me body cham ye di kan. Na ye bone. For me how. Yam ni se me kum. E se na me nim se me piepio. Nana, nyankwada. Therefore, mama wo titiri na me ko. Owa. Wo dwan. Kramai. A punch him. Wonko. Munko dem ko fa boton na man shirbe.
Come on, Mondra. Miss Sow, if you're not to him, I'm on from him to why. I'm from him to why. Nakacho, Miss Sow. Miana Mare Mom's can we need. Hey! If I'm in court. Share. That's what me. Patch up. Oh, come on. That's what me. Moi. Minye ya na mumbe yi. Many therefore yes man na come on so to dimo. David. Omo yesa o ko ya fa fiam tunuko. Se no nyo. I'm be to come therefore. Yini nyina fu. Opa wa ya man bi tunuko. Therefore, when you to fonzie and you take a boa woni. What's go on bra? That's it. Won't you tell me? So I on son will do. Yeah. Sonanano. Since you go, baby. Yeah, more than this friend. Nam tia me breath. Nam tia me breath. Munyan tam famenko. Therefore, Mr. Alpha be blame you. Me konko dia me. Come here to training sanu. Therefore, but ya no say so answer on you ponim. Munyi podum. I want some more drunk bobo. Munyi podum. Therefore, me hear him. Me ba mu den musika de yirim. Therefore, so my feel. Me na nam. Ye be dia here. Na wa ye. Be dia here. Upon no ma ro fio. Se e dan be na unti bi nsi na sase so. Therefore, kobla obo. Na so mo me dini. Abansura wo be siru ko we. Na so mo me dini. Therefore, udi da ho. O man so me yanko. Eni bo mo fa me ko to bi am do to ye woda. Ye kure ko kire wo, ye kure ko kire. Therefore, ye be dia here ya me nshira. Me ye tsawa. Therefore, na promise so. Amele ko tsawa. Foma wo berebeso oh ho ho ani ni awon wanya me no di mo ya sakabia so ye emre ye ni nkasu ewi asin bibia won ni mre oh ho emre ye ni nkasu if you have seen the Pia, one in the I dear watch of the Pia when ye, the young Kenya butcher. A brother, Nicasso. Henna, I am to the Mofana. Therefore, when an animal cool, what to the two baby? Oh, therefore, am I real feel therefore? What you therefore, what Bamam? Therefore, Bidia hene. No. Oh, jamno no. We do I adio. Obema therefore anya sika bebre. Sika kokko. Sika krom na woko. Therefore fa sika kokko na titam no ho. Me kwa me nya dihie. Akwa bi ati sama hwe. Bidia miniminu anmo ya. The chopper kese be ma won. The mine bi atwam se na me mpe wasem kwa. Me hu anum sie no be mi ago. Ade wa ya ma therefore no ho.
Mama Joe di papa. Sabe na ba di mi bre. Na mo nyum nyina mo ya. Be se de mo de mo ya. Me bo a. Papa. Ya ba nam si de bi. E o se mo bi siesie. Ense mo fu kama pa. Mo fa me se ha mo me. Na mo nyum ni. We do the bro. Akoko enyansa fo no. Ori asan ka mo sam. Mo sam sam. Shegu. Oh. Me sabe. We know. Onya kwa kitwa. Tese, udu hono mo a. Uti se bibia da na kwa. Ana kwa ko se ne si shensa o. Uti ne won se ne sika kokoro be zawo. Sa. Se defo ba. Bido bia boko mako. Muni ha. Ene defo chimi na medical. Skakrom wonu. Dame mi na me ko. Wo be ko yin. Skakrom. Ye chade e chepim panyim. Ode ese. Ji wa ho ma me nkɔhwɛ ho mransa. Why? Oh, na me da fo no amukwa no. Aka me medical ja no. Nyametre. O kwa mi ne na usanka me ko. O kwa mi ne be ko. Bidi wachi. Akra. Obia boko mako. Sanya hwe mu ina nkura mu kɔbɔ mu a. Na hwe mai. Ni beti me nyankrofo mu dum kyesa aboto no. Na mu ina ba. Da ba ko pɛ na mu ina mu. Sa mu ye doko pa. Me be zi awa. O kwa fa bi ma. How I know. Bidi ahe. No. Akugba nyansafo. Mo de me manager. Asa de many aje no pa. Nje nkuto na onye. Nzamwa. Are. Nja wadidia. Nja afọ na de o mara. Ah. No mo de na munye. Beni. Mo twana na wansi ndo. Mo kuma biara mo si. Akwa blane nai. Muti wiase. Mo fani pa nyase. Na mu ko asama do hoba. Masabu di sanse mu ni bi. Muni munyamenko. Bomwe wadawre adumami eyo bi ehina so me pa balada me ai bomwe wadawre adumami eyo bi ehina me kuyo bomwe wadawre adumami eyo bi ehina so me pa balada me ye play yo bomwe wadawre boko bro me ma mu freye yera ma mu freye mo amunim enani ji samwa asikura yimu sana nati modini oshini wala kuni watu ye play mwafie nanam supeno aditi kura yibu tino na nanam bu afu ti ko ba me ho adwa kakra na sene na no bo fo ya dum
Na so mo di na beti ahene. Bet na ko nwa iso. Na ko ya ko ni ma fe fratia. Na se. Na ajo bolo. Ma tia. Me ba. Na me di mani mo nyam. Ani mi tu mi. Ebeta na beti ahene chi. Na yesi na tie so. Na wa na. Ena yeni aji papa. Enti meja dia kama busu afanyini. So wa sembi ka. Onto wa. Ema mu fraye. Mu fraye. Chobai! Nananom sɛnea ɔman kɔnfoɔ aka no mo amani tua amanneɛ ɛne ɔhaw a ɔhene kwata di ɔman yi faa mu na yɛda nananom ase wɔn nam bedi ahene so ayi ɔhene tirimɔdenfoɔ ɔhene mɔnatoni ɛne n'akyitafoɔ nyinaa afiri hɔ ama yɛn nyɛ fa ahodie sɛ nananom ayi bedi ahene ama yɛn sɛ ɔmɛdi ɔman yɛn anim ɔfa ne nyansa na kokoduro ne ne nimdeɛ ɛmɛdi ɔman yɛn anim ɛnam ne saa no nti ɔman yi mpanimfoɔ so yagye nana bedi ahene atom yɛn nyinaa yɛano kɔ bɛnkuro mu sɛ ɔsɛ na wɔfata ɛnam ne saa no nti mo amu nim deɛ ɔhene timɔdifoɔ yi yɛyɛ ɔman no mpanimfoɔ nyinaa mpopo wɔyi bebree afiri hɔ ɛma yaka mmiɛnsa pɛ na saa mmiɛnsa yi a yaka yi yɛn nyinaa de ahoɔden ɛbɛtaa bɛdi ahene akyi ama wɔdi man yi so ama yɛyɛ ɛne nkɔsoɔ aba ɔman yi mu eti saa mmerɛ yi a yagye bɛdi ahene atum medan ama nana bedi ahene sɛ asɛm bia wɔ nano a ɔpɛ so ɔde to ɔmanfoɔ anim no ɔfa to ɔmo anim samre eti nana padawroma samre megyae ɔmanfoɔ ama na deɛ wowɔ bia no wode ato ɔmo anim Mpanimfoɔ ɛne me man meda mo ase awɔ nomonyam sɛ a mode asɛ me ɛberɛ a mehyɛ adwuma no ase no na ɛnyɛ me pɛ mmom nananom nsamanfoɔ nananom abosom ɛta m'akyi anamoa na metuo deɛ na meyɛ biara na ɛnyɛ me pɛ nana akonya ba na otimodinfo owudini anaka na tweba ohine kwata no osiso no ofiso a enije bokoi mu asundie abakoi mu ampumpo so eba monica obi a uba ono antu ne badin so onyame ansi ohini a oye kwa mume ninye mama ya mume ani dia pafie yenye